Kajagum na yetio. Dumienu abo adehye ebraso ensemu bia yaboabo no Asem Beba Dabi kase ebredu se yede ebehwemo awiensemu a yede ba edrosu nemum ne ebedi emu akotene no ebi ene se waye kade abase wamu ananu ada wokotro bi si nsohwe no woma release ade abade kan se provisional resort no na mofra ne bi wo hode a yetwam ebi dia de yase yehwemu ansa ne de ama wonom yabekwa homa so na santentem panyina wono de kasama Ghana Education Service yene no edi nkomo na yade ne beche mo nsan foforo mu eye pani asabre wanya ne ba bi kro apostle ko Joseph Kantanka na ye ne ho ensam eno ye bomama ne sa kwota se woma abusuano nefua edu obi ane wo kwan se wo ye papa no eye ene ye bekọ ho de akwa awo gomwa mpota yade mu nkyeremu beba na yabuma mane fiti na no edwoada no se wokopiemo wotachiman Krobea Training College adisuafo wamo ate SCM ontreso ne wamo kanyina da ene se treatment ampenfo de wamo fam wo suku mu ho no enya de wamo bo edwoso enti no wamo tisi monti so ko wiase koye pinso aposifo akasa nusa kasa de na wonom ekan na immigration officer Francis 7 Ken Amwa ewo ane ho ensam meka said the daswa ewo court suspect asabre court kire se wo munim krache hu wo bi eno wo mokoi court sesei bebreka ho ne abobo no yede ba yemfam aseda no ema yabo for perfect nwoma no maka cho se wabofra no enkwada ya asisi atwetwetwa omo resort BC na sankwaye sabre ya wo fefa wonya ntro BC no pepefa series books ema no won kenkan na kanie GS nie wonu nyina jatum se yenti akwada ne kenkan ya ni ti ebo bill de wonti ase akrabrofo ne munya dinti won pa kenkan po a wode nani boss wa na se bibia ko English language books ahodo ho bezi kwan kosi GHS 3 history of Ghana RME computing creative arts ni nyina da ebi ewo ho one more what JHS level no computing career tech RME science social studies and English language JHS level no one no na preschool ni KG ni kindergarten no ya na kwakwa numeracy language and literacy creative art furnace computing coloring and writing for preschools na schools no montie yen momo exam terminal exam midterm exam mo fabra ya be set question no ya be ye no why standard nti akwada ne twa wotro no akwakwa kan mo ko na wo mo ye no a enu wo se BC nimna te se de nkrofo resort wa bai na akwada no watwa bibia kuma se eputo ja ne oben station no nkrade dance man first stop na be hu ne hu donti bookshop baabia perfect ngoma no yato apeti ahomani ye 0243 299 938 and 0540 755 465 Vitamok ayanum de wodwa so awie ye kanfo de ma se ba ye nya no emfie duonu ni ekyireni anoguswa elsom eseyie ene aye na hodo ne wodwa so ya me drink we afrafra bia nim de yankasa de ye milk ni chokwa ye milk ni banana ni milk ni strawberry wonuma Utumu say yes, bibia for minimum eseyie ankasa nuane nuo no de se wani ka so omega 369 ni nyina da as a Vitamok mumma kwada no panunum tawie ye kanfo de amamo enyuma na bua pagya ye nansama hodro ne yakenkansamfo panyini of a John entry bosia ko labo papilo na bo ye chidom kwadwomo ne sinema ne mozia da ma Facebook YouTube baabia yedem asomfonom no eyemienu midi mami ajowa nyanta tando enafi enoba afia aboaje afika sia no munsam eni Asem Beba Dabi asem na ba tinsam awodra yaboabo no awie ye no ane yede som yeda sode ya waye kefo de nkrata ba emontre so West African Examination Council dia womo kanyina da se womo afi wakotro BEC exam no womo de esunsunsanso no e dia ba beto montre so no watchra sadisiafo no be 601 de cancellation ya twetwa womo paper sim emo 167 so ya kyerɛ sɛ yɛde yɛnsa ato so na sɛ ye release ɛno na abɛcheck na atwerɛ w na sɛ withhold result no na wɔn de aba akyerɛkyerɛ mu sɛ nneɛma bi ɛkɔ so wabra no wɔn ɛtwerɛ nsɔhwɛ yi ɛna aka ho bi asisi ebi deɛ yɛtwa mu o ebi wɔ hɔ a yɛde yɛnsa ato so ne yɛkɔ mma so
na yene Asante Mountain penina wono ne kasa ema Ghana Education Service ora Henry Osei Boaten adi nkomo na de ba ye no esunsunsan so ahodo ni nyina yaji enchiremu ahodo ewo ho mi rate menka ma hen ya ena mboko de bato boko na Education Service why ke the result afi BC no aba mu no yei etemosan. Oh, results already. I'm feeling I feel you know who quality pass already. And so I'll share. I feel the results now. I'm going I would say I never echo a possible echo from my send me a institution. It won't say free money, but really transfer a female a person na ne woman no akofomba Wadama bwa mekakra wo yankrata wa yakedi abeya wo kyerɛ 601 result na se ya cancel the award head no so ya 167 ani the akeka kabia no de ye nhwehwemu ahodo 2722 ni ade we figures ya wa ye ka kotu na ebi wo ho aye de ensa to so ebi wo ho aye twetwetwemu a ya de ne beba sa kwada na betwere so hwawie na wa ye ebeba se ye twem de ma ya edeba me tell say esa omo market so hela aye omo trimu eniema bibiri ewo ebi wo no ba obehwe no na one question no na enkwani ni ba atro mo mo twem aye one room no it's a one room no be a practice would you say move 20 I would show the same thing on my chum after bachelor at the footfall any at the NT and one of my pasta moving to be a course and unti and I'm almost I did sometimes and also a mushishimu and some normal with these results on the amount. It is over here a yena can't have the bar on Terenoa. We won't say entire results, 105. And then the only results in India has been withheld. But only Rishamuna, Ote, and Korano Ekata, not also who release the results number one. And only ones who are one subject. It is almost 119 candidates, one subject. It will be a sign. They do English, another mathematics. If you don't only by say and Colano, so only by saying also our hobby. Not a script, no two name. Cat Tamagasa, Krani, and over the two name. No, what's the question? As a question, we say, no, who has done some work against the Mao, yes, sir. Now, Rana cannot. So, can answer me, not say a talk some more, which they release. Questions, as a result of the man. Boame kakra. What have fee 2026? Na what the tutu afeda da 2025 ne ho a. Ensonso ye ben na afidie no ebe mu what the tutu afeda da result e ba ye ne ho a. What I know America says, so share afi no cancellation no our form. Any result almost no. Also, entire results no crano. Just 48 candidates. But first, no, not also far. It just a fee no nema apoye. Na mo ben ne basia e mofra wa mo de no. Ya twetwetwetwamu no e wo se won mutu wo ne wo mawofo. One year, yet some no dear, a calculation of results, this almost on the football. And the private exams were one more. And Krano year registration now, we must almost make me a register for private. Now, my control, our wire, one of the ask you. Then I bear by next year, no more to appreciate. It's almost the author almost but one my Yahoo do on the results in the other son is almost cooperative with Wayek. Na say Wayek by 2 or more, almost na almost new meaning from Yano, Ogunka,
Then a bay on the results na ma will the results na ma o be to the approach to afi affected. Wadama sabre ya resort number no wo mo nya wo muti edidi mu no sisi aba edru stage ben school selection na wo mo kwahin. What they say no select schools no na no ba start every Monday no say me and the same teacher for no then be ya o mo be ti aboa o ama o mo select schools no kama enti enu an ya ta ase any directors, any guidance and council coordinators, PROs, liaison officers, all district level. Any na HCI, Anglican Secondary School, more I the Tiama. If they feel there, only been much here. Almost 1 more year, Emma headmasters, name proprietors of senior and private schools. And so air cost. If the number was to other corner. Awofo no betumi atase after schools. Yebema forms so aye available on social media. Tell me awofo bia o tumi ko school mu won bia betumi so apprentice download apprentice. Na what choose schools no find na all betumi dey asuma ama omo dey apostle ni won mama o maya. Na se wo mu wie selection no na edu se admission ne beba me bacho say see no omo ye selection no afino akonya da ho no se o go to select A2 no o se elu eye board na miensa eye day school iti atre senior categories no be ye category A school no betimi afa mienu ba ko day ba ko boarding category B school no betimi afa miensa mienu boarding ba ko day and category C schools no so no on betimi afa miensa mienu boarding ba ko day afi so no register no no private schools are on American 3 years no enyina so omoye 85 ewo man mu omunyina so edi ewo registered mu bia ya obetumi na private schools no die also atlano elfa also ofano at day school ebi se omo no aban no echia day ehu eka that's obi farmers wo ko na eyefo ofano at day dia na that is social facility ono a bechia ehu ka. Mira, me no asena me mfonsi ha sabre ya selection ne kwaso no. De beba kire bia Otec Asem Beba ne wato aso yedase. Mate, me da mo ase. Abusuani ekotie ye ne nkomo ekotwetwe ye. Ye ne Ashanti region ha se panyina wodo ne kasa. Ghana Education Service ora Henry Osei Boatin. Afa yanko eye opani asabe wanya ne ba bi kro. Eye Apostle kwa Joseph Kantanka ni wone echi eyi yo ne ho ensem na no dwada ne bo mamane se wono ankasa ne babema nana kwa Joseph akofna wodi kan wone central for bank mo de to dwa se ne nua ba eye Sarah adwasafo se kitan sabos me omi de atoso aduasa ana wa papa ye wo ye wodi to dwa kire se sada no wa about wagu tintonta anya se nyadia eye no ebeba so enu watatiri no se da bi etienua wade kodan Accra High Court ema wakwaje wo hye eto da so se enya dia ebema onua ba yi kwan na wakwa ye no ene de na sa 30 fi aso a sa bedo kopem mfimfim mantem a enya asem ketua eye na manebo na kire se eye ma me ayesara adwasafo wode aseso so live ene eja Kristo asafoma ene adonfo na ajanfo abode mu wo hono esewani eye na ekoso ankasa na eba sa na yema ne boni Jacob Kubi wade aduamu a ene babia ye no ekoso ankasa eye gomu amputa eho ana ekoso watwafo ne sede niema esikro you need a battle for life and color. Na better America kreni ene nyani tie se papa Apostle Kujusa for Kantanka waka entinegu ama omo aye no na wokida nyina area ebusiafo ne fa aye na omo ade se ene na omo aye ni
na otena okotwa so Independence Square ikwesa da omakopie mu ye Kumasi na makoye na sorry na enlu ada na ye wa ha se ya na omo hihye nkungwa mo hihye omonyama ene machine se ne ndiane ne onka ho ya no moye prekope na yenya ni tie se court injunction ato so for 10 days na koba ne sa no tabre na bambofo wa ya police for anche ene yu sa police for no to omoka omoko ba ena me ya ma je se na pe me be pie mu ha ne ma se ye no be ba so anase emba so nde pie mu enchire ewo ha se eyeno emba so anase court de no sapo atoso bibia esese ebisiafo na editress amanfo se omo safo kantanka nejino bibia ekoso ha so ejojo na wona omo be pemu ha de etimi akasa omo do so pa yi na ba sa kesie VIP ka tibi bebe no so abepemu adese efimu na yebelu ha se ne ye ne wona omo akwentufo no ta omo fi Kumasi ene impro mputa se omo ba behwe na ye omaka apotukojo safo kantanka neki dudu na tiremo omo asawfo a omo fi mmia bebre na ewo mputa ha se ya omo tiremu se ne de sa ambaso ebe hagin inte den a no ebe ba so apotukojo safo no obia esum no ha se ohene inte no omo ye na ena anya dia misisi amene o ka se dia mi hu bibia wa se o ya de na no ato ha se ya na se ye de no e ko ha se o so oyo ohini tino ombe bia omo twen mo bi ansana mo de na ba na se omo twen leta ye omako bi ni so na ya se amene o ka se dia mi ntimi fa mi science mi bu nkan kire se eda owa ha ana se oni ha abusuafo enti ukopiem wo mfimfin mantem gomu amputa ene amanebo ne kire se ayie no edemu papa ba Facebook no so Otec wo hani mienu na chipo enkrono a ene ehumfoni na hodo ne sebu a eye nsorema ebo neno ana ya manebo ne Jacob kuwi amanaso wane ensorema Kristo asafo emma ana fei adofo na jamfo asabre de wo mabada mu awomo eye twetwe nkomo no mje se womo de nyame anim nie womo ante se kwato de osato so se eye no entumi maso ne no mo de on papa preko pe ene apostle eye kwa Joseph kantanka ne wanya ne ba bi kro womo nyame womo de nyina no to womo hwe mmoa papa ne de aboa bra wote ase na ene wowu abefa ne kro na se eye ne kwaso anya de on betene fia kase da bi we de kwato no na asenti no womo mehu bia boma na se womo nkoda bi enu ti ayene de ekoso Pacho mi dindi mami esi nyameche mi free baby any branch dia bo hwe nim ne se eyie no ye ni biom ekoso pa life the whole world enhwe se eyie no eba so ye de enyanhye no ye hu ye serve ye enyanhye bi anti ye de ye papa yi ya papa ye no life and colored say we chi ya strano say ade no abaso life inti baby awo no mo nya na adwe say ye no ya keka say ambaso abaso life ewo gomwa mpota jumede ni cost papa mo obi entrafi utafia wa yo utafia enfie dudu obedi no we ranchan no ni nyina ayekwa enfie dudu obedi o we ranchan enene da yadi papa ni mo nyam ema no ye hyene ni nyam eti wa utafia so wo ma no na so uni do bia de ma yura eti exercise obi arama say ye bo ya mo ye papa say yes ye jai debi ye jai ye ya hye abo ho ka me badu asafo abo kapapa oni na sorefo nti ye tumi enka say ye ma na nya yie na say ye yie no ye hye agasafo ani munyam ni nti ne aba ye se bibi nti kirabusuafo na amosim abamago bia sore waka ye nyina ye wa ha ye yie no ye yie na kopem Sunday obi amra ye ni abre ye be de frantuma bosum so be de adidi na de ate se agya ye ho no ma ye se ye nya yie opomba kana ho fa so cha ya anya yie na eche ye ne ye pa na ko mo bebia o mo chefe yie ne maso ende kankanka
yɛn nyinaa yɛn Nyankopɔn nsafo na eyie no ɛnɛ ɛkɔ so live wumpew eyie no ɛba so yɛsrɛ Ghanafoɔ ɔmo wɔ fie nyinaa sɛ obi ambɔboa no ho nɔmba boa ne yɛngya me yɛ papa Apɔsɔfo Joseph wayɛ bi amɔman bɛyɛ yie yɛbɛ nata pɔnti na ba yɛbɛyɛ yie ɛyɛ no adi na ɛbaayɛ ɛfisɛ yɛnya papa Jacob yɛnya Kopɔn Jacob yɛ papa yɛnya Kopɔn yɛdi bia adeɛ nyinaa no ɛno adi na ɛbaayɛ yɛbɛyɛ yie paa ɛfisɛ do a yɛne na yɛtena no yɛyɛ na yɛyɛ ntiri kaseɛ ma yɛba so yɛbɛyɛ na yie ama ayɛ fɛ ɔmo ansɛ ɔmo ma no anaasɛ wo a wo ma no kyerɛ fie na ɔmo sibɛ at the end of the day no don't why are we nti obi a wo fie bia no ebetumi aba asubie wɔ ha pɛpɛɛpɛ a yegu so ɛyɛ leader of the Christ Asafo ɛyie no ayɛ eti abusuafoɔ no ɛyɛ Christ Asafo ɛma ana afiadonfo na agyafa save o ma bode mu ɛwɔ mfimfin mantam gomu ampota na ɔmo kyerɛ sɛ ɛyɛ ne de ɛne pa ho ano no nti wotifi a wo kyɛ bra na ɔmo nyinaa mo nkamom na Apostle Joseph Kantanka muntimi nyam no akora onkonko dadin Yakobuno is aposifo wɔ hɔ de ababeto jase sisi ade okopiem wɔtachiman Krobea nursing training college mentime ho ase sɔde yɛma mabunu tisi montre so ɛyɛ wɔ yɛ kyerɛ principal wɔ hɔ kwan ɔde adesuafoɔ fa so no entwa yɛ nti na banyi ne mfiri hɔ ewi ase no ɔmne aposifoɔ mentime ho ase ebi kura kɔtoto aposifoɔ aboɔ ma sɛde aposifoɔ hange maya ne bi no na enkrofo bebe na hu ni sa aposifoɔ nso anyandeɛ aposifoɔ nkrata efri Bono East Regional Police Command no kyerɛ sɛ sisi adeɛ college hɔ bibia ayekom bibia ayebro sɛdeɛ na ɛhɔ ayɛ beja ni nyina da ɛtoɔ atwa na mmom adesuafoɔ mienu bia ne Paulina 27 years yache no Gabriel Buadu ɔno nso 21 years yache no Jesus sankrofo yi wabra no ye kyerɛ ne kɔso aposifoɔ ne kyerɛ sɛ ma ye notice bia na Matia Simon tene so yenya ne saa no wɔn de no ɔmo pa boɔ no ɔmo toto aboɔ ba aposifoɔ nti ya kyɛ wɔn ɔmo bɔ aposifoɔ man hwehwɛ mu wɔ asɛm hu no atumi akɔso ni nyina mu na aposifoɔ kyerɛ sɛ ihwɛ mu ankasa ɛfa de nti a adesuafoɔ ne ti Simon tene so ade wɔ nyina ba ye no wɔn ma sɛ asɛm no emu a ihwɛ mu no wɔn ɛbɛyɛ ɛde afa wo na saa asɛm wɔ ya ho no ɛna National Union of Ghana Student NUX enso ɛde enkrata aba panyina wada won ma no NUX president Rashid Ibrahim ne wɔka nyina nie wɔse trainees no wɔn wɔ ho kwan sɛ wɔn bɛte asi montene so no wɔn makwakoyɛ yɛkyerɛ na mmom kwan yɛ fa so ɛhangi bi esunsun bie sɛ de aposifoɔ ne de trainees ne fa so ne de NUX foɔ kasa etia omo ehwesa aposifoɔ be o madwuma sɛ de sɛ na ɛfata no na eni ho kwan sɛ wɔn de adesuafoɔ no ɛfa ɛkwan a wɔn ɛde wɔn ɛfa so nti no NUXfoɔ sɛ we de entwa yie wɔn agye tumu ɛwɔ kwan bi ada so a enye yie aposifoɔ no hwɛ na emra no sɛ de tie na ɛfata mom wɔn ɛmfa nya adwuma na sukuu hɔ no de ɛkɔso ni nyina bibi biada ɛbɛkɔ fam bɔkɔ ɛwie yenyina we so na nsɛm ahodo de brɛ mu ni nyina da yɛmfa nsi wɔ ha samufoɔ panyini yɛ ɔfa John entwi bo siakola bo na bedi ekyire na na kwadwo apia eja sam papilo wo boaboa ensem na no edemaya sinema ne mozi ene kwadwo mo Facebook YouTube baby a wunya bi ehweye asonfonom no mienu midin mami adwoa nyanta tando enafi enoba afia aboagyewa akwakwa bia santene na pamfo Asem Beba Dabi dwumadie na aduru so wo de toa so yakram Apomodin mapade eno ne Hepa Plus mixture apomodin mapade eno ne Hepa Plus mixture Unia, Pavi, and a Plaxmox mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, Wubeje the same wife yina ye tested positive. Ya num bieno. Says a coup malaria morning yina. Am yina negative. Adia ho. One ma ye Hepa Plus mixture no. And what do you swaba? Cynthia. I was a immune system. A strong debia. Enti Pavi. A support to immune system no. Na Plasmox no so to malaria no go. Malaria symptoms. At say etipaye. Afia one more tour and one numsa. Achakura 4 days. Na Pavi and the Plasmox mixer. One no to malaria and asekura. Anya sa dia ko doctor. Fra 0542
778572 and 0542 807907. My dear Doredi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more menufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jodian Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se what to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Otec 1029Fm. Basic 6 English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS and naka enso am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonton books bia from 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria anasekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpafie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and there also we Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus mixer my dear Doredi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na herba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG Ejodin Kratwayatu. Nansei mi amidi ho adanse pa se made hu na kofam. Ade ban mi o ewa chiro mi woni ye papa. Asa de ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani prunsuo efemfeme ewowo me. Ensem sei na wo kadia. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Mayemfe fidie nhwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyehwe se de nnuoma sitie. By Grace Hospital esanso obia yehwe asomo ehwinimu ene eminimu mechre ENT clinic etimu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hodo awrewra wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hodo awrewra wasum no mechre jai nebra my ENT for enko wasum ne famawo da ben na hunu dentist e mo hwe wanum ma wo wo kaso bi ho no kokọ na chi bra me nye scaling and polishing wanum nye hwam kama wo se na so abua bra me hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo etu a yebesi foforo de amawo kaka bi jejo ewo se yetu a yebetu enuoma amaka nyina opesi ebefie behwe wo a yebeba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti. Quantum pon mo sir orni marika na o kokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adani mo gurura ayeye ni na asienka ise nyuma obia ni nyuma ne doso nanso de odi amenipa no eno na wede o hweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso
openia wo pie adwuma enko so yinkyere enko so abawo enko so enkankan ko mantie no mo yemu adwuma wo mo nyina da papa mo wo ahoɔden ahoɔden ne wo mo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya me tinya tiato obrane ho hwidi pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kwa na eyi ma asekan emu no tuturo nso omo mpaaba mo da so gusua ɛyɛ waduma na papa wo die ne kyense yɛ kan sɛ ayi ne na aseɛ nkam bo wo mo nyinaa ho ban yɛ bibia yɛ tia ehumɔborofo enyanka Asem Beba Dabi wa yibi Otec mo nyinkire ye dwuma ne ntumpon no mo Asem Beba Dabi odo ensema ya no mo tika eye putu sema yo ne ya ne ya ne kire se ko mo gu enima se nya sa no mo tie o mo ka se dwuma no mo ye emra wo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa abre bro hwiri kopum bra odu obia bekɔ no wadin baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyɛmɔ adom ne amen amen Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea, nyame hyira wo, nyame ntu wo nkwam. Ene dwumadi a wudi, sɛde wo si yɛma Asante Mali Ghana man. Krobea, nyame hyira wo, nyame ma wo nyini nkyɛ. Nyankopɔn ma wo nyini nkyɛ, nyame ma wasefo nyinaa nyini nkyɛ. Krobea, meyra ho. Na nyame yi wo ma yɛ sɛ, nyame yi wo ma yɛ sɛ bɛboa yɛ. Hwɛ program yi a mo yɛ na wie yi, ɛfa abrante die. Hwɛ papa no namba bi a watimi ayi saa 30 million de ama no. Mebusa sɛ hwan na betimi ayɛ saa? Hwan na betimi ayɛ bi ati sɛ? Ne nyinaa Krobea wai wo. O papa wo yɛ ahomɔborɔ ne nneɛma a wo yɛ no. Ɛno na atɔ obi akoma so ama wo yi bi ati sɛ. Kande hwan? Me a me no kasa me nibio, me wura ho. Masu awie matini so awie na me no kasa yi. Nti de me ka kyɛn sɛ nyame hyiraw. Nyame hyiraw nyame ntu wo nkwam. Enja ye da. Papa ye de wo ye na da wo bɛkasa wabrɛ no. Wa hwe asada no na wa wie bɛpa. Nse faso bi ama nti me siraw. Enkasa ma breda kɔso ye nyame be hyiraw. Mitie obi biara wo studium hɔ. Nyame hyiraw wate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasa fira nyaso. Bye bye. Eya say amanfo akabia. Matina. Omafutue usom say. Enyadwuma. Sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fia ha wobɛpɛ ontu tunanu ontu mate sɛ ɔsɛ obɛtu ama wo boatwo wate okay mate ɛne ɛda ase akosi alare ɛde asɛm ɛne de waba na Krobea na bedwafoɔ ɛne na tiefoɔ nyinaa anim okay me sam ne tete ane ne tentene sɛ me ne oba bi ɛna ahyɛɛ ɛna yinsan baeɛ oba no tu aba me de ama ne mehwɛ ama no woi meto abadin no wie no na sɛ Ghana mmerɛm no kora nye 2 years ɛsɛ kɔ school kɔ ya maami ya makula no kɔ school Ghana baeɛ a wɔsɛ akora ne nyɛ maba atemma ɛkɔ abusiafo hɔ no wa fa ne to ne twa ntoro ne papa mo busa ne sɛ wo sɛ akora ne nyɛ wa ne yɛ na wo no ne papa wɔ o sɛ onim ne papa no ɔson daya na ɔnyɛm ya ɔyɛ dai ɔson daya na ɔnyɛm ya ɔno na ne papa akora ne yɛ Yesu Kristo second ana saa na ne papa ma busa no oni asama ɔbaka ana ne papa ma busa ne sɛ onka ompɛ papa bi nka na ɔmumua no wantima nka me so me hia maba so me ba no kɔ school am sɛ ja ɔkyɛma wɔ nim asamaka de bɛda onim kɔbia mensa no kora ya san aka frem wɔ fon so ka sɛ me yere no ɔyɛ niberefo sɛ ni brade saa na ɔka kyerɛ hwan na ne wo yere twempena sisi a ɔno a wo ma mempena kokora no sɛ wɔne wo yere twempena na onim meteme frɛ no wɔ fon so sɛ me ba na ɔsan frɛ me sɛ mento duro a yere fa wɔ ba brɛ no hwan kɔbia mensa no na ma to duro no san de koma no no de afa wa wo yere aja me ya me de awie na ma ba fie sɛ ka wɔ mu minu no wɔ
wo de wokwa hɔ a wayɛ wo de awie waba kuma se waba kuropɔn wafa wo sere o nso wokwa no watɔ adura de fa ba akoma no na me sɛ menim hwee menim sɛ sei na akɔ kama nnoma adeɛ no o maame wui no amfo ɔbaa foforɔ ɔwafa bebree na ya no obisa ɔka kyerɛ sɛ tɔdura de fa ɔbaa brɛ na wo ya wo ka de ne kyerɛ no obisa na de wo sɛ ɔde kokɔ ne gɛ 102.9 FM one no han na anyini nye no ya nye message no ɔno anyini mpacha oyire wɔ mfie bɛɛ sɛn mere 35 years ɛna watete sɛ ɔne kodwomansa ɛna atwem mpacha wɔde na ma wogidi sɛ yampa sɛ ɔyere ne kodwo oh sɛ akura na to hɔ na yɛwo me atede akɔso bia na obia nim phone number yama me information enti gɛ no ka kyerɛ wo sɛ akwara na wo ne nyɛ wo 102.9 FM ya bucha me wa fa ne yɛ madanche ne ya ne papa ma wo na yɛ madanche fo ɔwo bucha sɛ akwara ne papa wa yi ɔso nim ba bia ne papa no ɔwo bucha sɛ na wo no ho ne nyɛ me ya ɔso so daaya sɛsɛn ɔso daaya sɛsɛn ɔso daaya na ɔfa yefunu Asem Beba is over me. Ansa kodo adakwa ne yentimi mfa wo ntum. Yentimi mfa wo ntum sei. Enti ye mo de netenam. Ene ye de na twene ye. Enti me ko no ho ka kyensa adadoa. Sese wuwu ye mani obi amoa me 1000. Wuwu ye so kwa akoye atofu eye ka. Mia na masode ye. Makoye wadaka, ulezi we bibia enti me de makoto sekai. Seka ma mienu, kosua mienu. Enipa wokun wo me de na mempo wo na wo ya aso de free me nkyai eti se nipa wokun so bi so de kun de kwoto ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasagoa eti me ne kasa asa na me de sika na ma no na waso sika de uhunu wo wani so me gina ho edoma gina ho nya bi de kura adwane sa waso sika ma sika no entwere ya ma hu se ne buoni no se bi ato no fa asira na atense de no ebo ni bedi esoro Asem Beba Dabi buma asafo sika ni waso sika ni mu na sika ni emienu sika ya mienu ni mienu nyina de che bonkum fa me de ba akoto ne so ana me de kosua nso kura ba ko na ni fan de na ase wonyine ya sa na wasanda moche na ase blog na ama ne sana ti endi antimi anso na bonkum de timi so sika waso mo pa ana ade sika wo de wani hu se waso na ni me gina ho se me ebra ba asa no me na kwa na je se kwa ba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi bintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba ena me sori si ho no na ni picture ya de aba he ya ena ne de atwene adaka no etire no eso enti bra ya bobran no ena me twa ma ni se ti bi twa ma ni no na wo gina picture ne ho eti ade aka se wo bewura me ma me ma ye dai maka nipa wo ye dai na sida bi wo ka kra wo munyi ni me ka wo munyi ni tibitimi nya adwuma no tibiji bum na nkopɛ seka no eto ya me de me bae enti ode sekan no bae no ode ma no na hu se wasom wo so mu kua me kotonanim bibi se si a ebi wo ha ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so de niema bi a ye awudie ehihye mu se be ya ne sama ne be ya ba hat mo ya amamle ni amane bi sa no ma be sa no ma be ye ka ma mienu ana me to kotokure ba ko na me de kosua ka ho enti be na wotwe mienu ni akora na ma mi si niema wo pede de mo na me be ne gina nanim ana wadwa ne sum se suroku ache no suroku ache pai amen no ono amaami ana abe ma na ma abe mo ane maami no so na ye se wo mo kwato funu na ntwe na ne ba ne nwa asasaduro ti wadika kɔ maame ne so na wo ye de na ateye eja sami anam de ma ade yechini sami se akwa na matete na maboka na watimi awu a ebusuan so ntimi ameka bibia ankyere me de ene me so me ka se me firifie hɔ me so matoto awuram no na de besiensi ti se saman na sɔre na wa sɔre na ne ye ja akrache na jai ma saman ne nya na adwuma yi eya me ya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayemmoa se ayemmoa akora no wo ye ne na Otec 102.9 FM saman ne de se de wo ye na adwuma na so mpese obi a
etiefo ne apolitifo obi atimi tie bie sa asam na ye me ya ile jatabiribo ile jatabiribo ile jatabiribo Asem Beba Dabi. Otec 1029. Mankume nyame ayeye enka udin enawiya yi odomankume nyame enase enkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no arofo ne ade hye awiya yi yema yenho aha enawiya yi yema yenho akwaba na yema yenho nso ye hyiehia emfamra Otec 1029 FM sunie ene eye yawada ene ye July busumi ne da etoso aduasa emfimpinu aduonu nsia nimu ene ye da so wi ene awie yi yasan hia bieu ebre na wie du ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na eba abesom na dwumadie yi wa afidie yi so da biara da se hia yese ye de suade yese ye de kire yenho nso ade enu nti na awie ya ye hye no kra adofo ne ade hye moma yense yenho se ye ba besua de ebre kro na amu de ye be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadi a ye die ye live ewon tentan so awie so wuram na wo join ye nea wada meburu eya ahye wada meburu eya ma wunuanom nso nya bintie no nya bi nso hwe wada meburu kopelenke no fama adofo na wonom nso monwuram enhunu enne ensem a yede besua de ne de be kire ye ho ade sa abre kro na amu no unlike ya eya like na wo follow nso a na wa follow eno beboa da biara da ye behia wa afidie so se no ebebo nkaye na wo nso atumi anya akwanya bewura bi na ye nyina ya ka bomu asua de na ya kire ye ho nso ade awia ye nuanom Be Love Radio for Spain
onom fa dwumadie live yewo yenuanom we United Kingdom mu GN radio for wo ho yewo Patmark radio for wo ho Abawa radio Amansan FM yewo Breni radio ene yewo Sahara radio onom nyina nso wo UK man mu awiei onom abade mu abiebiem dwumadie ni twagu yewo Kings radio eno de ni TV o Paris France abuchiman ni mu yewo Dache Hima radio eno nso wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America buchman mu ena wie wonu nyina nso abade mu abiem dwumadie no etwagu awie mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie ena wie oje aman magie adwa ewo afidikasie yi so awie apese makanana matenase ene Krobea jata onim yehia mama wo yehia mabusa wo se meme hoye na won so awie mabegyafo atenase engine room jataba wahihye dwumadie no awie ye de ba besom oba de achiame wa ha obo awie akwaba ye ja akra umpom nyankopon adome hoye pa na nso so adom ye da so te ase ye de nyankopon enenso wase hini ye bio yehia yesen ba besom da bia ye ka kira dofo ne ade hye se ye nya hia se ye ya adesua ene ade kire enti na ye hia yi sa pepepe ne ye bewo no ensam nso wo ho kire se ensam no bi wo ho no mo a obo se wotia na ese dane aba behwe ababa we bi asem bi a wode aba beda ye awura no na sem tia ne se wa ono a wahunu se wa yemfumsuo bi ama na wade egu na sesei wa kebi a kire ni kuna ka be ma ne se eye de wono oba no pe ne hono no ena wanya no ene se ono oba ne wonyonko brebo pa wone no a ne ko school ba ni mu a bai no oba yi kire se wo suspect di kunu se won mu mienu a wade anim no be ma ni chiti kire se wo twempna na chi enti opese osoni kunu ne hwe sa anyanyam bia opema ana se ompema enti ni oyo ye nie ne nyonko no sebe eya akwantuom na no wo oba Ghana ene onne kasa se wo besre ne se onhye da nye lie ema onini kunu na wo hwe se be ma ne bepe na be ma na pema na se ompem obo nyame anim ni obonsam watiko wo ma ya arrangement obo be ma ne oba na hia wonom akasa se oba ni nso hu ne nyonko ni kuro nani aje ho wope o se me nyonko yi fili enti wonom akwa se be ma na kwa akwohwe wahwe no ena be ma ne hwe ye no aso ni dem akwa akoso ni dem akwai kan na se mo se ade na ye nakono aye nakono aye be ma nakono e ma sesei ono ane nyonko na wode ne kwotete ni kunu o de ne sika nya obewe ono mo twemp na emu ode chika wa ya kabia diduabo hunehuna ane nyonko no enom ne ade angusiaga no ode asem na koto be ma ne maami anim e ma ne maami afre be ma no be ma ne se eye sene ne yere pene hono no enti sa aga ne de one ne betwe enti wahu se wanhwe yi a na wade ne egu enti na Krobea ene na bedwafo mrem na yemwa no se be ya ne nyonko no betwe ne ho ede ne free na wade ne mu awiai asem wei ye bewuram na ya hwe sene asem no emu nkyeremu no etie na yehunu baabi asusan no ede brode hono no nso ebefa eya kwa mi akre ogode adom aye kumase bro no da nyame na ya da so ti ase sa ye wonkwa ye wade ye home ye tumi ka me se obi nso ka yete sebe ni nyina ye achievement kese ena wi ye hia wada amafie den nyame kakra wate yankopon ya na edan de bia se de kana kra ayo bi se odana osori a na ye ne pese osori o na nyisa ne tie se woda da se osori a na nyese bia me koda na e wo se me sori nti na ma sori kai se obi ne ma osori se wonni bi ma ne boro sumpo a enframa na ohome no
eye mane nsombo fama eyaze papa obi nya wo se yanka wo pe wo yeah wonya baabi a da bia me ka me se nipa osori a baabi me nsan ka sa bia ya me nsan we die wo so la kofo ni ko hwe obi ukoji a D5 na ko hwe na ko mochi na ko hwe na ko prison fofi na ko hwe wo di ase da be nyankopon sure hey na yele nam yasi wo ade a ne bo ade nipa mu eni fa hodi nipa mu kra o fa hodi se free wona mo free no enso ne bo papa komisa na de free ni se onya free ba ko pe ba bontia nka ne ni je beji na so de wonya boni a be mfa wonkoto ba nkukum nti wo free se fa hodi ne ye kwa awurade na na ebe dan no ono na de ye ko ono na de ye ba da se eburu awiai eja kwa me ene de adan nyame no ene nyame aniwa mehu se wa join ne live no osena na ya Krobea Asante J2 ena wiai ya wa ahomane so na yeni wu nyina na ebesom ene momi ena osi akra ya Krobea Asante meja ne na die nti ne se me papa ye friend Mr Asante enti akra Krobea se me te nka se ya na me ye very proud nyankopon go so anya okese wate na wontutu one wa bedwafo nyina nso anamo emfansi ene Mrs Fosu ena osi se man se boy ena wi akra Krobea ye ne wasa ahia nyankopon tonko so anya okese ye da se Juliet Akwawua ena osi good afternoon nana ya Krobea ena wi yenso ye live ewa ha na kura misrebusa o wumpom te sei ewurade nyankopon adom ode nenso asan adom ye ohini bakusi ena osi Krobea nie ohini bakusi nsu nie Cruise One Media osi akra Krobea ena onu abedwafo nyina ye mamwa ha na wo hote say ye hon eden obey eno osi akra ya Krobea Asante and my regards to my mom me ma me friend Auntie Alice owo kokosu tikim nana onu nso mfa wuni agrokra me ma me po asem pa matie bruda ase say na wie wo ma me nso onfa yen eni agro na won so wo chia no that's yebru and amankwa Steve eno osi good afternoon nana ya Krobea Asante and me nso mabwa demu ha me monitor ina Mariam eno se akra Krobea na hote say ewurade nyankopon adom me honten adof boate eno se Krobea nie nana awiei I salute you wadwuma pane wadwuma den a wo bono nyankopon tonko so anya okese teacher Oliver eno se Asem Beba Dabi ese bon nana Krobea se motena sise ya eya na yani age eya na eyeye ahohoahoa Juliet Akwawua eno say I really like your show nana Krobea so ono wa pamfo muhia seya na yenso ye ni age keke enekin eno say akra yenso ye wakata ene ye monitor show no enso ewa ha ohini wa beauty was a good afternoon my dear Ken ohini wa ni agree kabu asofo da ne da yesre otwedi ampon na ho bambo ne nkwa husan edi ni nyinkyere edi mawu ene zuzu ene osi akra Krobea ye mo ha na wie ye da wasenso ene da ne da wadwuma pa wo bo akra wo hote sei comfort ni ene menso me wa homa ne so na menso me hwew ena menso me tio okay ene wie adofo ye hia ye ba besom na enkwada ma ya mienu onom nkom a enkwada na ebo sebe ye mama se oduru baabi a oye obatan enkanka ne ma ewom wa ma wani ankwa akwada ne ho akwada ne soro kire se mene wo kai akwada no yesuku ni enkanka ne Jesus ne SSFo eduru Saturday a wonu Jesus ni no wo beko Saturday classes eno no SS ni ne nso de tie ene se wono nso wankode no okobodin a ohunu de ekọ okode nso a ohunu de ekọ onamu a wonamu no ohwe ne nyonko mma sebe wonom afade wonom nioma a wode ye wo ho se wobusa na wanya ama no na ne nyonko ne daada no kire no oh edipa sebasi wo yesei a ubetumi anya akwada do besei se kura iPhone ya abasui ne nyonko kura bi ohun ya na eyeden na wunya iPhone wo akwaka kire ne maami ana ne papa me nso mepe iPhone se wantumi anto wo kobusa ne nipa ne kire ne kwan oh me ni eja kwa me ne kotwempna wo wi mi tu pe
ɛna ɔtɔ iPhone ma me wan hwɛ yi a no no nso akɔ ɔbɔ ade akyia me ama na wi di tool ni bi sɛ wɔntɔ iPhone ne ma no no ɔno ne ti ankɔ yɛ yi a ebi anakɔfa nyinsan de aba na no ni suku ba abɛbɔ de wɔ hɔ na nkwadaa mienu yi asɛm a mekan na me di yei yesisu dua bi na me de akyerem de aba nkwadaa no na me di wɔn mu akyi nkakra yi na baako asɛm a wɔka wabɔ de nyɔnko akwadaa baako din sesei deɛ ne ntade hyɛm ne mpaboa hyɛm ɛnyɛ asɛm ketewa o na me maame ntadeɛ bi ɔtɔ brɛ me hyɛɛyɛ no asan bɔ anada akwadaa din ɔse wei deɛ ɛnyɛ fɛ mpaboa no ɛnyɛ fɛ enti ɛba ne saa me hyɛ na maba sukuu sɛ bi a ɛsra classes koraa no a na ɛyɛ me fɛ de ɛna wɔka saa asɛm ne de kyerɛ ne nyɔnko no na deɛ ogyina ne nkyɛn no ya na medi wɔn mu atie na wɔn ne kɔ no asɛm a wɔka ne sɛ wɔn nso deɛ monhwɛ deɛ meyɛ wo deɛ picture saa nkwadaa edi nkɔmɔ a na saa deɛ wɔ yi abam action a ya no wɔn mo yɛ ɔbaa ne ɔbaa edi nkɔmɔ na otumi de ne nsa yɛ mu no ɔde abɔ na taa so saa style ni bi ɛna na akwadaa ne yɛ na nim a wɔbɛyɛ de aka asɛm no na ɔde abɔ paw wɔn nso deɛ obi ano asɛm ɛna ade bɛbɔ obra hwɛ ɔno akwadaa no wahunu sɛ ɛnyɛ obi ano asɛm ɛna yɛde bɔ yɛ bra ɛnɛ wa wutie I want to tell you something me pɛsɛ me ka saa asɛm wei ɛde tu tirim hwɛ sesei wo hwɛ ewiase a yɛti a ɔho akoyɛ bibi o pressure ewom dɔɔso sɛ wanhwɛ yie obi bɛma o pressure eni hɔ ɔno oni saa deɛ no ɛnso ɔde fake life de bɛma o pressure te sɛ deɛ yɛ ne deɛ ama wonni saa deɛ ni bi obɛfɔ so a sɛ wo nso bɛnya saa deɛ ni bi tie yɛmfa obia no asɛm ɛna bɔ yɛ bra hwɛ wo hyɛ papa a yɛbɛka wo hyɛ bɔne a yɛbɛka enti yiwani na wankasa wadwenem deɛ yɛ no ɛno na yɛ sɛ waanyɛ ne saa na wo dane no weyi aka ɔsisei weyi aka ɔsisei weyi aka ɔsisei a da bia wabrabɔ no wo dane no na wabutu no na ɔde na gyina hɔ na wama na da hɔ ɛmoa wo olumaya wɔ no wɔne afurumu pɔnkɔ nam na wɔnam ne nkyɛn ahoma no ɛso afurumu pɔnkɔ ne kwan ɛna wɔtwe no na wɔne ne kɔ kwabra ne hyia no deɛ di kan akɔkora yi ɛdeɛ na wɔgyeɛ afurumu pɔnkɔ a yɛtena ne soɔ no ɛna wo deɛ wasɔ ahoma mu ɛna ane ne nam ɛna olumai sɛ ma mentena ne so ɛna ɔtena ne so wɔnom ɔkɔ akɔduru baabi na wakɔhyia awura bi olumai wotiri mu ɛden papa hwɛ nneɛma a wɔlodo agu aboa yi to na wo nso wasa ahura tena aboa yi so ɛnyɛ tirimɔden a ɛyɛ deɛn olumai sɛ saa wɔse an na wasi na wɔnam ɛfam bio wasa akɔto obi na obi aka akɔkora mehwɛ a sɛbesɛbe woyɛ gyimi paa o wone aboa nam wonti aboa so ɛmoa wei nso nkɔm so anso ne yɛtena sɛ wohu sɛ ne wiase de teɛ enti wodi nipa no akyi wahuri watena so wayɛ adeɛ wɔkɔ wasan si fam adayɛ a yɛsi ne tirim ɔden wasan si fam no obi nso saa se oyɛ gyimi sɛ wodi amanfo ano asɛbakyi ɛna ɛbɔ bra ɛyɛ saa adeɛ wei na bɛyɛ wo huri tena so si fam atenie enti onua wa firi wakomam firi wutirim deɛ yɛ no ɛno na yɛ entie nipa no asɛm wei bɛka me se wei bɛka yɛ se wei bɛka wɔn se sɛ ni nyinaa na wode yɛ adwuma a enkobesie baabi a wugina no ɛyɛ hɔ a na daa wobɛgyina ɛna wie Krobea asɛm a mpɛ sɛ meka ni ɔbaa de akyia me akra Krobea asɛm nie monica sa yɛna nyame ase na yɛnkyia wɔ na wɔhwɛ yɛ ne wɔ na wotie yɛ nyinaa wasɛm a wokae modu ewiase sɛ woma ho kwan sɛ obi mmɔ wo bra ma wo a wɔde wobɛkɔ akɔtoa menem ɛfiri sɛ Krobea Asante kɔtɔkɔsi obi kra ne nyankopɔn no na obi enyina hɔ no mo ɛsono wo hyɛ brɛ ɛna sono onipa korɔ no nso so ɛhyɛ brɛ nhyɛ yɛ a nyankopɔn yɛyɛ no ɛma no no wamfa saa deɛ no amma wo
nti wo se ono no de no na wo de bebo wo brade a ne spa obegua lodi so abebo 6 law so ye damen so a ye bete wo kwakwa efiri se de ono esusu se ye no bia na nye eno na beboa wo efiri se empanisi de obi di ye ne fie ye no obi di se obi susu efie enti wo se nipa bia wo tena se wo bobra ye nia wo ankasa ubetumi na bo ho so se ubeye nia wankasa wadwen ene wahumu be kire wo efri se enipa no ofa bonkum na yeyi a bia na wo de ofa nifa ene be yeyi ono to be hye wo se chinchinia fa nifa enifa ho no nye ho no na wonhira ewo enti ewiase abrabo no se wote ho na so obedi obi achi a empani so obi de ba ntempa obi so de acha ansa na ba nti se ono ne de aba ntem na se okohwe ho se obesu ana obepere wo ho a wa hwe yi abakotu mampam amerika ne sane nti no ewiase se wote ho na obobra hu se enye wo krabia ene obi krabia obi kra ne nyame no na obi nyina nti ma no hwe so bo ne bra na so hwe so bo de okay medase eno ye obade achiame ena wiei hepa plus pavi plus mosono waso yasene ewo femu abayimu na wadama ya no onipa da sani awutie waka ya hyede nso se nsuo toto utumi hu se ya wia no kra no wate ne ho afiri asasi ho enti ama weda nimu aye nwunu saa bre wei ena sese onipa da sani wodwene onipadua na ho den ho ene ye ya wadanso enti me ka kirewo se nipadua na ho den de se obedwene ho a eduru a wode bedwene ho no eye hepa plus pavi ena plasmos se enromi ensa wei ode dwene nipadua na ho den ho a eboa ma wugina kikim enti mfa ho se wonyare kona kopesa eduru wei bi ye obi ansuo ene ye obi anso topaye ena se yade bi nso de wato ho hwe ye kwa ye be yade nko awu make say stroke no dua yade abo wahwe ho wodi ye sikire yade bi wodi ye mojabrusuo bi onipadua ne wo mu ana ba bi woso wate nka tekọ ana waye mrekura mpam infections nti woni ahoto mesrewo dwene nipadua na ho den ho kane eye hepa plus pavi plasmos ena wode dwene ho kane enti bowura ba bi eton no bia pedro ibi na to the fearsome 3 na yuzi na beboao doctor numbers eye 0542 778572 ena 059 136788 onum ne so yasne ema ene femu aba no ye de abrewi nanenso enkoba wo ho kwamie akwe nanno bnada right ye wa ha ena awuraba fati isaka oba ye nim ha ewa fidie yi so oba sada na utu kwa no na arehosem a awurai ede ba ye nim ema ye nyina ye sekora afemoi ewa fidie yi so ene se onum papa ne omo maami abrabom onum awo ye wo ma ye wo mema no ono ene ni nua ba ko omo mienu pe ene ye ma eda memem nyankopon ya dom papa no ene maame no eba benya atafofie enti ono kura wati hwei wo mu nchia ankasa no onim baabi a wonim eye tafo ti wo ma fatafo ede aye wo no mukuro abeye asantefo by birth citizenship nimu okay yenko ekoni a ninua no ede ne nam so ewo wo no mu afie ho enya asem ketwa ninua no ede rakia isaka rakia tumi ko twine to ase ewo adwaye ne bra kokohu osebese kohwe de ewunua ne hye adwaye ho ene nkanche a wo kanche gu so wabra wo hye adwaye ho otumi kogina ho busa no uzi ede na wo ye wadwaye ho bone be na me de aye o kana mintie osemenye wo hwe jemi mu na menko no apete ne ho no wokọ no de akwakotu nipa anim ne ferefo bebusa ode hye no se maye ne den won kan de me de aye no mfa nkyere me osemenye ne hwe me ko hye adwaye ho ma anye hwe wonso wonua ba mahunu se wo hye ho nyina wonua Fatima Isaka din na wo bo anche ena pau ebo no
ebo no se nkanyame amfa fie ama ne nyonko bi ama ne nuanom anso ne mu ewo mamponsuta sekere side ama yamfa na nkoma papa bi ye de na kwa akoduru papa ni fie papa ne kopedru yese papa ni fiti ya wo ba wo hu maami o si ene de efunu be na mode na bremi nansa na kwabrane a wonim se yedidie na yenum nsuo enso no ntumi mfa bi nkona no saa na oluman no ehwe na amaninya na hoden na bra na wonu sa no wo akura bi ase ni nua ba ma baako baba ene wo be fa ni firi akura na ase ene wo de ne ba akumaze so omesua adwuma adepamu ibi ena Fatima ba besua anche ena nua ba ma ni wuye eja ne manketoa ena wo se menua ba ma na ye me papa enti ene yete saade a menso mefa ne ba ba ma na mahwa akwada no enti wo hwa akwada na ma akwada ne be ye te se wo no ankasa sebe ni twotwomtwo fa na ma akwada ko wie mampon yiye wo hoi teacher for college ye wo hoi mabotek no okoko wie ma akure ya ba fie sebe ye twen se aban babam no aposu akwada yi ya nka bi anhyem da krope owo hwa ye frɛ na ye se behwe wo ba no na waye mremre na woda ho no waye mremre se mumfani ni kan wo hospital mi dware afa praga basesi ya the next moment na course ato aso adai yesi ya anyeyi o ba na wu edi asem na mo ka kire mi ti akwada na wu o ye ntotoye wa hu se wo kokogye community center ke wo mu no esoso enti ene yete saade a o ma fie ho yenye ntotoye ne ene da akwada ne ho ni nua ba yi muni ya pai na tikwa pai mempere ema o mededa no wa ha ema mo me ye bia wa ha ti adane chobo na wo pa ni pa na me dia yew ema mienu a yaka fie ya nkesese ye kabom na yedwene ye ho yedwene ye maame ne ye papa achi yedwene ye ma ho ne yedwene ye busua ho da bia wo sore a na wukura me kon Odiniko police station yesi ni nua ne wo police commander retire bi adamfo no afrewuram potre na dane stories sam enkusiaga sa himfie nso bi no ode ne bekwa o se mimi de mikunu eye tafuni entinya de se bekohwe obehwa fetre raha sam wanhwea ni nua ba no obekuna ma wagya ono ne ma ewo ho enti wotnase a entna enti yete saade a obeba na wodi aba betu yanim na de ni nua ba no de ye no no wo mekere nase se waye ne boni bi no no nimu a odi dwato abesi ye so ama yen a edi amani nua ba rak ya no se unua faate so opa achew na mom so onye ne hwe na se anitan ene nyomatantan wo peso de ye ne dia ye ni nanim na baabi a ni nua no ye frɛ no a obeba abekere nyomemu akere no ye mfa ne nko maame na semnie enum ena ne baba ya enso de ba bewuram ne ba ni wuonimu no ne baba no ene tena kaya ye de akwada nifunu sebe etu mu de call mochire osini nua ba ma no da ne sere so sei wawu na mse na wunsuro osi daabi ofa ne se wada ofa ne saa kosi so omkoduru mochire ho ne ye twe ne hwe ho a wante hwe no osi kai adam se kwampa na akwada ne fo owo mpena bi ya mpena ne yesahwini ya mpena no eba betena akrache ne so saade wei emranti etie taaya saade ne ho mfomso na ye mfomso to ye mfomso monhya ne nso se wo kofa obi eba afiri ne fie ede na ba betena wo so wabra na busua enim wo abusua enim wo ne se onkoba okokoko bia nkohu abusuani mu mie nka ase bia ye pe oba no na woni hɔ a eye nkyɛn no wo se kina bi na bibi beto no ewo wo so a abusuan beka se wo ye nimu ye de hye ne ba be ye den ewo wo hɔ enti saa ba ya no okokoto no hɔ bra no okoye ne maame ho adwuma ene oka kyerɛ ne ba ne se abaya wei ma ne nkɔ
sɛ ya awade a oba me ma me ba ne nware ko krom ko sahwi me ma ne nware kotoa wa brabo so abaya na anko wa anko dano a krachi ni wuye no saa dano ana abaya ni tu ne to efie ho wa abu akwa makuro na wakọ no ne touch phone ene ne yam phones mienu ena ni nua ba na ka kire no wofa se da bi wofa phone ne wa abaya ne ho ena wofa ne je touch no ena ode ma ni nua nti eno no amanfo fra eyampa o se ai areho se ma abanie aba abrantie ni nua pa baako enso wo ho o se phone na bedi sa awura we ho eye maami ba no akwada na ode nua ba ma ne ko mo kira bedi ne hode a ono nso ntwen no obehu eno nso wo ho adansefuo mienu enti ensem we miedu no e wo yanim na eya kwa mie akra asem we ba ye no de abam sesei ene se awuraba no a wo yesa hwini no na no engine room jataba efre no enkoma woni ni diye kire se ebra krachi ni wuye na ye ko ne demo kope ne hontade de akwa akogya ne kwan ye doso ni epagya ne mattress no yakohunu se taami ewu a na ya tre marriage me ya sada no mibusa asa ye wo past tense for marriage na ebi hyase na again na tre ni din te se be ma no nware ono Elizabeth hwan kosi ewo saa haban ne so enti engine room frɛ no nene kasai kyerɛ ne sɛ wo ya kan ye kan wakwa akɔbɔ obi amane sɛ krakye na wu a ye musa ne maame no adenti a ne maame no se o makrakye no enware ono lizi no enti boy ne nso se o pelizi na ne maame se o ma ne nware no enti boy ne de aduro broken heart ya kye no ene o de aduro afreduane adi awuo abrekwa na woni ne wode wabra na ne ne wode ho enti so otumi di aduane aduro frewu wabra wo hobi na one stop ya mfre obi ade a ene e asem we firi mpo ase na eba na nso emfuturo wo ho no ma obi frɛ ye sɛ ye ne papa na oye wo hene ne yese nana ene e dia banie enti wo ba no mu nyina no ye behia mo na ba ya ne mesan ma mi weiti kire sɛ obi betumi afiri London Africa sɛ fate asama banie wose an wose yese na poison no dia na chesa asem no kwachiri wabra ma mi tetafo ne ba no te abu akwa makuru oye de ko poison ne ba no enti omra na o mesan ma mi eti adwoada ombeba baby omuko hu se ma mi asem a wo kan ye negina aso ma akwada ne ko poison ne ho no ewura no omra mekere yese recording nyina wo ho yese recording nyina wo ho afei de to mienu eye ababa wa rakia no eye maami niya no asem we ya marehu e ma mienu a yawo mato memem mmoroso mo nchenso mo na mo ba be kyekyere mo abusua na se o ama mema no enya wo faase nom na sebe udi wunua etutankurum saari oba no we fati na ye panyini o sa ena rakia eye ketwa anti fati akiri ba momuni rakia no enti wo akiri ba kuma na wani nso unua na wotumi ye nneoma tia no meka no yanka nyame amfafi a eku no ono nso ya frɛ no eya asem ben ena ono nso ede to jatabanim kire sa asem we no ni poti yaw ene ne kese pa ene sa asem no mo ma jatabamra no metena se na ensemo a rakia enso ede to nanim ewo sa asem we ho no ono nso meka emamintie na mesra mu Volta Drill Limited for ena wi anyankopon sha wono pa ene moa da ne da yetena se wa afidie isu a ono nso de boa yen anuanom se eba ensutuo mu a ono mo aben ono mo akwadare ono mo a enim adwuma nimu pa eye Volta Drill for enti awia wutie mi se ye boho pa na wo pese yentu emfa mawa ono mo ebetumi atu ni yiye ama wanya nsu pa nom ewo fie ho wadwuma mu ho
ensu adwuma na wo yo wasase ni suo ni nyina no eye Volta Drill Limited enkrofo ni nimadwuma de enti ada ne da me kamfo wonom de mawo no ene se onom wanim difu a onom nim nsuo ni tu eno ye baako eno onom saa wo mfidie a ye de ye adwuma no afidie ni bedwam akwa asase na yase na atwensu kroje edi amawo Volta Drill Limited ene wa man kwanchenfo nsu abetu bi amawo na se ohaw ne chemato bi aba ho a freyen ni emra mesiesie mawo enti eba blowing eba pump insulation eba pump servicing ni nyina no onom beye problem a wanya wo nsuo ne ho no eye wonom wa ne beye Kumasi Krobea imo obeba na ba wo ba no eye ahodwo da aban ena ye main office no ewo se wo besunyane okọ tachiman okọ doma okọ asante mampon okọ wiamoase okọ mampon kofiase okọ yeji ena okọ adura eni secheduma se nyina no a ubenya Volta Drill Limited enso ama one wodom akasa onom number montena sema me why misremo onom number eye 0244 299520 and 0266 432210 unya fresa homanoa oni Volta Drill for no ebekasa fate ba oba yanim ha no na de hia pa wo wuni unu arake asem ho ene de kanon ko ape kire me say ekwan ode me nam so no omra na ometre mase se medi fo a medwa atoam ama ya pane chew se meni mu fo nso a muni manim na me kosa ma no eja kwa me dad mama on se misa konya busa 2 Otec 1029Fm Asem Beba Dabi unua rakia woni ne tifie wo no me kata fufie wo wako kan ba bi da se de wo ye kwa wonya ka otufie wo dabi unkan bi da dabi ne ma unkan ne ma ho asem enche obi ada dabi se ne ma me kan ho asem dabi ejapade bi ofie a mo pre ho ana ejapade ne de court wache etu obi a wo edi ne nkwi woni dim court wache ejapade etu obi a wo ne de enti meni mere ne de ena wono nso eni mere me de na minim de enti a wo yesa edan na mo cheye no unya asen minya 9 ena 4 ena onu sunya asen onu sunya 3 ena mebra sunya 3 na de etie ne se edan no na enketenkete ewum ketenkete pa wo muti ketenkete ne kugina baako ena akese no enso ejina ne hoso okay aneti won kan da se o se nka mo ma ne enan mum ena wo o me de 9 na ma se waka de amede mente ada wo hihye bi mu se ekina bi se mumu bi ni ho a anuanom nka ye no ene fade ye che ye na na e wo bi sa wo ho se enuanum fo kwa ya ka me yansa pe o aha nti de mpese mi hu ne se me fans wo ma adi nkan ya fifiri mu no omo de a omo nya aye no mo chegu mo de so ana omo afiri mu obi ene ho wonya bi okay Adam no ena obesi o papa anan Adam ne de yen ya na ye pray ye se ye ma no dai baako because papa ne ti ase no me papa ti ase no wo se me bra ne de Adam ne to me papa enti enhwe ye se Adam no enfirifie ho o firifie ho a ebe ha no enti Adam ne de o dai wo fie ho ena me maame nso se me papa de ne to ni kunu enti Adam sana me maame fra no me kunu enti wono nso o ma ne dan wo abu akwa ma ekuru enti Adam ne de won like hwe ni ho ehia no okay yeah, okay na mpacho unua yi wakache se waji Adam nyoma aboso very good and there da waka tire say Adam se no
time on na me hwe Adams no na me so me ni kunu na me ni kunu eti we mu ko school ni nyina me hwe Adams no so wo cars ni nyina na me ni kunu eti de me ye ne say me dan ketwa baako me de ma Adams no no odem ena me ji Adams ne dan na papa ne de ma no de ma han eti me de ma han a sika ni modu na me yi bi etua school fees lam de sika ni bi aka sika am de ye adwuma ho na afi me ko ne kakran eti time Adams wie school no na nkora we mu so nyini ye no na ayi nkora yi ma ya yi hu nyoma ne mso no na ase me nkomi dan na me danim ena me friend se kwabena me pese me ne dan no so a eye wo no ankasa ne dan no me ne no epono dem ena me ka chen se kwabena me pese bi bie wu punu we me fa ma han bi na me yusu ka ho ena wo so gusa ma ye de wo ho kwan se so me so me dawudi se fine na me bi na me ye nti de biara kia ne de ogina so se magye akwara ne dan aboso eti mi fa akwara ne dan ma no so waka na mafra akwara ne se ka kira ne se wo na wo de dan na ma me eti bi bra bi wo ma akure fe na alaji oti bi ka se fate na atete ade etan wono na ade ya no watete eti se bibia ma ho na eda wono na se wo fo eti se Adam no e de ne dan ama ne so a wo problem ne se ya ubi wo baby ono ne de miensa no de ye dey na nka ye hwemu kura me nka me mobo kire se me de minya sika me de hwem suku wono de ne da miensa no de ama han wase situ proto no ya che wasi ne de a wo de ama han se kura no mu no te eti se ke ka se ayi a edan a ka wo kura wo bi che me ne de ne dawson and so still enti ususu se last one mati ususu se dey important ya openya chinchina onya Adam Adam dan minim okay nice answer obo akra mama onsu tu nsemisa kwanya akra matia obapa wonso so mama misa o say e de pa na ade ye wonua na wo se ompe ya enti wata no kokonto kwana enka okasa ka mihu ade a wompa enka beda me ho so wonu woti hoi wonye ni bibi o wonye ni bibi me kai se asamrefo be sama ye se ye ni toilet wo ye fi on be sama ye ena to proto kitwa bi aka ena adwaye ha papa ni si ye na achia eti me bra sha se ye mu bu so adwaye no ena wotete proto no kakra 3 feet says 2 feet o esa wo wasi adwaye 2 feet wanya toilet 2 feet na me die be sha mu 2 feet ge yi said da on prema mi si toilet no ye beckham eno me bra na be gina mu se ada na wo wa toilet na usi se ne de ni no be so be eno wo ye me papa ansa na me bra gina ho ama makotu esika ma be toilet enti wonye ni bibi na wonye ni bibi ogidi se oba na obeche mi se sei na ma ya na me pa ne chewo ya na wo taye bibi sa ade na de ntokwa ne ba ma musa no so sa e de ade a e de na wo ya na ta de ntokwa ne ba pa de na wo ya ada no na bufu a wo ye sa na ma we ne de obedi matama ye e kama koma ye me ya me ne ba wo ta ye me o wo ti be junso nyina gu mabomum wo junso to gu mabomum me wadanse ne no me bra ne hu ye na wo ha na oni ho mesi nuoma na mi ko hwie nsu agu ti mi di pie firi ye baabi na mi si nuoma gate nso da ho ena mi hu mi yonku bi ni e bo nkomo eti da mi ti yansa me bra sa fati na mi se bra bi di ka ba so ko na mi se na mi hwie nsu agu na me hu ayi ya bo ache na mi ni di nkomo and was fati hwie yi o na waso ne nsa o mu gira ho ti dem hu ya ne sa me bra na bona sum wa boraki ana sum wa na meme ko pata sa denti na bona sum o hwe me sa wa so hu ya me mobo na me se ade was wo hu also to ni say no emframa de ebi ese sa fom
and also one who dey gugu for me na me say o say Johnson na wo hwe agu na bi bobegu abomu o say abomu si report so say ti o tugu mu say na o da na ne e wokọ no sa me bra so say ye fie wuwura mu a adwaye wo say e na masala chi wo say eti wan fan fa adwaye e kwan na o de fa masala chi no me bra so ohunu say na adwene nye eti wo behwe so o de begu masala chi ho a it was some masala chi no ala lady wo koi e na wo say cross no ba na me nuane enhu say odi ne ntete eti otugu ya no a oda ne no say hey afi nu wogina eti we na me bra say to abomu nugu na makohwe abomu nu na say me bra hu say nya de bi say me to abomu nugu en woje no say wa ko to abomu nugu e wa oba no be kan report no tofo raki ai na me hwe wo mu mi no ne me bra obra ka kire ne say wa ko to abomu nugu en ono aba ibe kan report ya wo bra no ye o dance ni fate nana me bra ayi wa ne phone ne number wa sada no eno ko hwe abum eno ka dai o ka wa hwe abum na gu o ka report no gu e to hwe na me bra abo no eno ka dai kire wo wan ka hwe eti sada no na me busa mbra sada na o se ye dwonso me sui ena me so me sa me na we ni o swakra na me ka kire ne se me kwala no ye di abuada agu tiri so ena me so me mani me ni ku wura sada na ye ni di o ka menua kwa be so no ye wonua na wo ye menua me ma me ba papa ba o ma me ko papa ko me na me ka kire o ma me ba ko papa ba ko ese we die say Johnson wo timi di gu mu a say ye poison na obetumi di aguma mu obi wa ko di no ma awu ebetumi okay akra oh yeah okay Johnson na ma yi ni nyina asa wa appetite e wo question ne ho asa okay ma me deny say nya no kore ono a bekin akotabo mu na gu wantima nka say menu aba me paw chew ana jiske na fa yebi okay mesramo enkomo we ya ya boyi ene yebewie engine room tena se na afei mami hunu yomani so mama cha osena na Krobea ho te se nyankopon hira wate ono abedwafo asem ba yenim ne ba na ye abusia asem a da ne da ya afidie so ye ka se abusia asem ayese udumuja se wodi ensuo egu kropoto jane so a ejani dum ensrema no eye ubohu ane se edum na emom se okofa papa na wode bo pahu a de atie ne se ensrema no eso ema ano ye hye enti yenton samfre onua ketwa rakia wo sa asem wei ho na sebe yenhu na de kodia ba pote ani nua di aye no na nka yentena se ensiesie wontem jata baraki awe Otec 1029Fm adai yo medase ma encheti for na mo makwaba mra Asem Beba Dabi so na ni nyina ne se dana ye di nkomo no ye frɛ no because na ma me ye di kan aboni din ewo mu ti ye frɛ no eni ni di hu nkomo ama ono so kyerɛ ne part o kyerɛ mu no ana o ka se Otec ne kradi sa on fane nko baabi ahone so ade nti na on fane nko so me hedin na me tie no ana o kyerɛ na asɛm mu ba ebedru baabi no me ka sa no wa me mpɛ meka ebedru baabi ma obɛka sɛ o de jai baabi kro no me se wo wei wa ma ai di nti ama me ka baabi ne sɛ wose ye akasa etia no ye didi na tem adai eno na me kyerɛ sɛ wose maami ma ne de ne makoda baabi ama ntontom awe nkwadaa no nti ono mom na sɛ wode maami eba baabi sei enye ono na mbisa sɛ adai maami no ono ye ntontom na na sim atemdidi a wanti bi wonu ya sa ya chiki we da me meto ama sɛ wu busa ne sa de ni nua bai na ye ntontom ono ye ntontom we nkwadaa no ana says die enti na woka ntontom sem fa sa asem aye kan abra ye busa no no ye ntontom asem ni ye busa nti den maame ne die no waye wono na abebo ko adu se ade se no waye no se ne sitie nti ntontom na woka ni we no ade na si eba we mu
ɛna ɔsɛ wadi na no ɔsɛ ɛyɛ disrespect sɛ wo bisa ne ntontom sɛm no ɔno na ka ntontom na me bisa ntontom sɛm no ɛyɛ mate ɛyɛ ɛno ani hia me afei momfa rakia nkɔmɔ na mo ni diiɛ no momfa nene no entum ma me asɛm no kɔ abɔ me pusa ama me ho kram mpo hyehyɛ me me ti sɛ wɔ su na me di mirika kɔ hɔ me kɔ na me sɛ akwala na firi ana me ma dwen sɛ nyina me ka mo ho ama yaba akɔ me kuro hɔ me hwɛ no mo kɔ me yɛ dina kwa ho ama nya ka nti ade akyen na me kɔe me kɔ hɔ no wɔ hɔ ya yɛ bibia beginning no yɛ nyina ne yɛ kan bom ɛyɛ bibia akwala na ɛma me abusuafo aba ɔma hyɛ 2 weeks enti akoma me no woken ɔmo kɔ 2 weeks no ɛna me tologina sɛ ma teste wɔmo yɛsɛ akwala no ntakɔ bi ho ama yɛ abɔ ntua ebi kwan si esi adeɛ no ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ sɔre yan adana me ka asɛm no adana ne ma me abusuafo no ɛka asagye sɛ ɔmo kɔhwehwɛ me so ne ɔba ketewa ɛna me sɛ quarter to 3 ɛba ne 3 o'clock nti ne ɔmo nkɔ na ebeti bia na ɔmo aba bɛka kyerɛ yɛn ampa ɔmo kɔe ɔbaa no ɔbɛbɔ ɔmo pum kɛkɛ mpɛ ne pia bɔ nti ɛna ɔfrɛ me bra ɔmo nyinaa pie no yɛn nyinaa pie no wɔkɛsɛ ɔmo kɔ ankaase bosom yɛ sɛ ɛfrɛ ne mem ɔmo kɔ ne hɔ nom no wɔsɛ ɛyɛ ampa nti ho duabɔ ɛti sɛ asɛm a mekan no ɛyɛ ampa ɛna me sɛ saa deɛ yɛ soso yɛbɛfa baabi nti yɛn nso yɛka kyerɛ ɔmo soso ɛyɛ ankaasefoɔ no nti 3 days time na ɔmo baeɛ ɛna yɛ kɔɔ baabi ɛyɛ akɔman kɔnfoɔ hɔ ɔno the same thing Shumai by Okai. I say it's a and you never another beam. Or more go to my wife in a word. Mrs. Mania, 17 was similar so. A more friend and I'm so sent a mokaya and can make a men quite similar so come in a mobile. Now, me were had Musa Sister Price say, Minia Samu Hanwana, and almost no more father. When you come by, I know there no currently one can't share me. Yes, one can't share me. With that, I'm not the probably or say a friend saying, a Palano is a penny furnish or say one when or can be braced your room. Maybe I make baby son and some my city so better than Palano fear. It is the Busano, no, see there and card them. I'm sick of it. Me ba ayi be chen me ba ya me sereno. Ba no na krawa me sereno. Ya je no kwa to tapo wa sese kwa na yi no. Eno so wona dan ho na me se mate. Adi se ye ba be yi akwala no de dan o mu ye fie ha adwuma. Na me busa ne se. So ti ye ne da akwala no wa ha. Eno o se ye be de dan. Be bia me pedi me fa me manko. Asem Beba Dabi. Otec 1029. Maybe I'm saying I'm a man. Honestly, I wear some man whom you know I am tafo. Na just a back. No question, you make a seven penny. The Pia Bontes make Quaco come once a month. And a papa you at twice of Otiam and I'll say me money. The good one want me me free fuel. Women that one of me me free fuel. And you mirror or yen work keeping in the name. Me fuel because now me pay me back at one. I didn't think was here that my mamma banana kept for Munama. They will be better nasty. Amoya did me back me back. The dream you made my proper one more day, yes, yes, and a hyena, and I won't tie the show a switchy equivalent. It would be to treat to me, me hold money at day. My praho, my family, I be jolly or most hyena an inch. If you are no me, beam. And now, I can go for and I make you so any bra, can't anything. A colano is a penny who wants them. That's what I say, some. You should know. Now, some of the young crest up Palano, they be a boy,
Bi akwala no. Ene ade ti na okoda ne. Okoda ne so krambo no, wa mama anko bi. O man kan tere me. Akwala no bra odi ne chi ne ka che me ko okoda ne dua no. E wo mu kuru ho. Na wo de 20 million kra to so. Ade ti no mi sister de ne sika akoma no. Okay, ye busua ne say ye yankase bi sia akwala na ye bibia o mu hia o mu sika. And I'm going to be a man because maybe a more you may film. I'm going to be we are where you are, which would be an hour when Sunny a day. One was what you say, go to great video. The idea of him no pay free me. And if a minimum man can't just be a bar, and I be a man, maybe say through woman or the me could take. And all family call a friend say, or 2-4. But you are the mere band idea more. One mum na di me boni o. Baby a me de me ba no ekọ die no ho. Papa, e de me ba ne ba e ho pa na wo hwe ne ho ntontom wa ho. Enu a me ba no won no no. Mo na da ne ntontom wi o ma no. Enu no na da ne ntontom. Wo ne me kasa me ma de se ka me kasa me ko. Because phone ya me dia. Ya se akola no ko fa sika no wo fra wo ka kire o. Na me ka kire wo se na wo ta ka wo solid gina. What you want is a press binyame. Now then, I want press binyame no. Now do say a quack and cast a book to Monohonomono, men a hormono. Would be a children only press binyame. You put up my phone forward, you would be a tree. You push man quacking or would be a tree. Now, what do a call bro from Echo Danibia, and I want to press binyame on you. Maybe now I don't have a boneno. One on the mono. Hey. Me matiti nsembe biro me matiti nsembe bire na me mamene ena me na semo nyema sem matiti nsembe bire me mamene de wo frio de wo tio we akwala wo yesodo no de me minimo me de me tani o me nya asanteni yese sodo akwala ne nana ana se no wo fashu wo ti wo di funa daka ebe ko mo kire na wakwa ko yi akwala no no de na kwanka se ho no bie no so ama na dofo ahwe nanim no de na kwa asie yakotie wa mpene ko ba be si tent miensa wo fie eya me da ho ade akwala no wa de dan wo empa so aye we kipi ama ade ache na yi me mafrifie wa ye wayi age wonsa se se de be biem akapa wo beta che me se ono na ada ne entom enipa nke se na odi kan foto a na nkyere se wodi bi mu papa wu ti asem na tie ni ye na judge ni yi wate na ye nyina Nyankopon obejeje ye nyina se de enwuma tie na nipa na ne ntontom na se nipa beda ne ntontom de ya ene minimala aje se mu Otec fo na mu why okay enti ene anim yɛne anso ne yɛbɛkyerɛ wɔ ababa a warakia sɛne ɛwa wo kasa yɛ mu wo kyerɛ sɛ wo deɛ wonya santini o woyɛ tani na wura fi sɛ wasɛm a wo ka yɛyi sɛ yɛka deɛ mpoatwa rakia tie asante twi yɛwadeɛ bi wɔ mu a yɛfrɛ ne mpoatwa wo sɛ wo deɛ wonya santini woyɛ tani enti na mekyerɛ wo saa deɛ no sɛ wo wonimu a wo di nkan ye twade ofre wo ne mpoa wo twade mpoa wo yete nyina ye wura ene sante hene ye boni dia ye mayi mu so sante hene ye wura obi nya asa bi ankope enso obi nya ene sante ho tan bebrebe enti ye nim se ye wura ene sante hene ne fie na so ewo santimamu nyina na oka se ene Otec kura na wode aba ne kura de anie sa sante hene ho no mfa menko de ofra wo firi sante hene fie ofra wo firi Otec fie na wo se na mu nua yi so ama wayi uma firi fie se oba bededa ne ba ewo fie ho wa bra fie ho no ono eye ne fie bi akwara na wawu no efie ho ne ye ne fie bi kire so wodan sa fie kro na mu ne papa firi sa fie kro na mu enti sabi ye de ni mu enye ye wo se o mantafo wei fa wu
enti wo de nkwadaa no pie firi hokokoda ba bibra me de wo mo be kire pa na hwe wo mo hontontom ya hwe wo mo no ani onu so busa sa adan na onua ne nso na da ne sa ntontom no eno de wo bu afu ahu wi asese ne wi asete no aba ye de botachi no ye de boba ye botachi no tachi bani age ye tachi hu na Krobea de ne mfia na bosa no efri tachi so ne kobo ba no na no demu a wosu na ne wura efisa sa yaw na tachi te ye no enu abia na ba onso betie sei rak ye fati isaka se wa ye wo dei databa asemisane se fati isaka se rak ya isaka ma ye wo dei eno die no okaye because die okaye nyina wanka hohwe ne ba wawo die nya wasam sabe wo a wo na aso ye busuani ye bede da koranka so me ne da so wa nyina ne na aso a enti die pa na ba ya we di aye ni ntia wadi na ni abesi ne eno yi ho anu ye bi kire wa na want me yi ho ano me da se eye ewra enti wada masa wa kire ye kwan de a sabe ye kwa ye bai ye nyina ye som nti sa som no ebebo aye ne a ena wiai eye ya wada hepa plus doctor wa ba bedu menini di me nkomo edi kan mi wi ama bedwafo bebam na ya hwesa asem wi botokora sa kora wi be kwa no na ye di ahyem hepa plus doctor na ye ya wada doctor hepa plus akwaba ya nana opanyini na umpobu nyankopon adom ahoden wo ho papa ya de nyankopon ya se enam so ye ya wada yes da papa edru ya wada se yin so dia nioma wom yes na ya wei hepa plus pavi plus boso no ene doctor obema ye bia no no yes enti ene tu ye ngidie mpapa me da se na menchia atifo ne woni ehwe monitor program no sure wo social media sure nana hepa plus pavi ena plasmos nana ne bo ne nsesan da bida miensa ni nyina na ye 60 Ghana cedis no hepa plus pavi ena plasmos good ena se say ya mana ye simple say ninsu ewo ho ena ne tupaye nso ewo ho enti uti oteka sabre ya no mama esta se time nkoi ena bibia so nyanka echi de obetumi aya ne say drugstore bia ben bibia ton aduru bia no okwa wo se o pe hepa plus ne miensa ni nyina bia nom miensa ne enum bom na we na eyeye dudu nipadua ne dudu a meka ne se anka wantumi kura no bosumi ni nyina no nya hepa plus baako pavi baako plasmos baako se o chewa wo nipadua no 60 Ghana cedis bosumi bia na yenu ma ni bi ye ma ne ye fe okay ebeka be na otwe mienu ana na otwe baako ema sebe bobuninsa na wakai se bosumi menom hepa plus pavi plasmos wow na wakonom eboa ma ne well being ni gina yi na de nyina so adi aboa no ewie ni yi so aka ho bia yo obema ana wumfie no kwani mo de sabi umbu sa de obetumi ne se ye hyebosome na se a first week second week ni mu akai se menya hepa plus anoma na na hepa plus na ye kan so ye ne miensa ne ye kan hepa plus pavi plasmos me de me personal lines e chew ebia na opesu bisa me doc me ba no obetumi anum bia na no benom ne sei doc me nua bi stroke diabetes ulcer me ankasa makoma yare doc me masem sabi infections doc me yafunu mu aya na sanfro me ti na edwa me dware wi me ti me ho sadia wo hawo ne tie no frɛ na bisa sɛ moa bɛn na sɛ me well being ni gina yi a metumi enya afri enuo nim good enuo no available baby sure enti baby a wo pese unya binum bia no ukọ drugstore hwa obenya na pese o frame a 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67
898 898 059 059 13 67 898 898 Sir Owa Manonia 0542 0542 807 807 907 907 0542 0542 807 807 907 907 na eno ne hepa plus pavi plus mo sure na opanyi bi de wama ade ama mesime fama and we no de ono na de ma mesime fama unti no powerful me wo ho kwan se me tudin sure na oseme ma o de note ba ko 200 cedis wow na de nti o de ama se me fama oni nyina ne se emre bi me ne wo ye interview ha na me mention se na obi stroke tete no wofa na omukope hepa plus pavi plasmos ema me de tum class wa mini nkosua no be mienu sure yes sure so no so amini nkosua nan yes after be 2.5 years na ono so stroke nyodwe ya ready na to them wow and me no say interview na shey in crime ema ni kotobi ema osmai so ono de waka dem oh ono de sabio ontumi nkono aba enti otie say interview and say ene say obi atumi asori akeka ami mini bidia ebi amenso metumi adidi say ontumi man nsa so kra 2.5 years oh eno decide say ne munkoto bi mra na menso me no monkanura me no monhwade o say ne ono atumi dware ono atumi etete kuku ni adeduane di na enan na wa mene ni nti eno ama o say kusuade so ono atumi amene metaphoric kusuade a sure and you dey so many kusua pa nkasa powerful ti me fa sa 200 cedis ma wow na onso de kusua bia o sabe so me fa mene but say yeah. Doctor onia stroke nyodwe ya de wato form no o madanse e bapa yes o madanse last time na Dr. Cash enso share obi dia o dia o madanse e bapa yeah eduro no boa ni padua na nkasa me kamre bia say hepa plus pavi plus mo so yakopon de ache o man sure enye yare bi aduru say diabetes ulcer ana typhoid debi nemom ma wo ni padua na nya hoden okay ni padua na nya hoden a eno na di ni ja ene nim se de esi hyenefa nti adanse na eba ni indicate say ni padua ni nya hoden no adwuma ya boa woni obi se ne menses na emma onom hepa plus pavi plasmos ene o flu kama obi se na pains na no na mu ene onhunu bio obi se na ni gidie ni swa sabi ogina prona chie bom kra na ontumi nya hwe batene ono atumi kobi efa de wo mu bia na asade bi otumi fa ye de so de obi se sabi na aduane nam ne minimum kro nti atenka ne ho entwino yes ene odidi na nsuo nsi ho kra enye yi what ya say so o hwie nsuo guso a ne so o hwie nsuo guto ne so obi nso se na ne haw nyina ne se sabi infections nti ayo wa no bibia kerosene odi wohurum ade ni se kwa hemfi ho na odi ko enso ene onyusu chemical bia obi se sabi no de o describe and o explain ne yare no kra o mo say na dwen sabi ha no fi say labs ne say onyare scan kire say o ha obi ani ho enso no aso so yare hepa plus pavi plasmos inti adanse ne edodo me personal lines are about me afre na me ne wadi nkomo 0542 77 85 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 907 I say no ne hepa plus pavi
ɛna plasmos na kosuamene ho asɛm ana wo kan na no ɛna yɛnamoa agya kwa me de wonim baabi a ya wogya me enti wogya me hɔ no ɛna mpanyimfoɔ ɔmani afi kakra baako hyɛ ne nika ɛna wagye ne spares ɛna wagye ne club tee ɛna baako nso ahyɛ long sleeve enti nkɔmɔ ano wɔn mu die no wotumi sɛ deɛ wayɛ ne ho akɔkora abranteɛ no na nneɛma bi nkɔ yie ɔno mu di mɛma nkɔmɔ na wohu sɛ akora ne ho kyerɛ no ɛna mewura a meka anim na mbie mu na meyie tɔpa yɛ ne mmiɛnsa no nyinaa bi ɛna sɛ wada meburu ɛnyɛ nkɔmɔhwa na mɛyɛ but aduro wei yɛ ne ɛyɛ nti gye mmiɛnsa wei nyinaa bi na ho so kɔsɔhwɛ ɔsɛ o mewura ɛne ɛfa no mama meɛ ɛna metwerɛ me nɔma ɛna mde maa no ukua da ɛyɛ nnura yi mewɔ hɔ a na mehu sɛ me phone ne renke ɛyɛ naano dua da yi asɛm na meka yi o ukua da ɛyɛ nnura ɛna mehu sɛ me phone ne renke enti me pekeyɛ no ɛna ɔsɛ mpakyɛ nipa asomasi na m sɛ ae wei deɛ wada meburu sɛ wonyɛ hwee a maba ahemfie nka wonhyia me na m sɛ na ahemfie deɛ ba hɔ abɛyɛ dɛ ɔsɛ wo deɛ braneɛ ne nkɔbɔ bi na menim o doctor sɛ wɔyɛ ɔhene kɛseɛ sɛ wɔyɛ ɔhene kɛseɛ wɔyɛ kuro bi so hene kɛseɛ yɛ a wɔdi mu paa wɔ asantema mu o ɔsɛ hwɛ daroma na me ho adi hɔ yɛ kwan ho na me ne nipa somasi doctor na m sɛ ɛpa prasi wo de me kɔ akyiri paa o and wohwɛ nanu nansa bi pɛ ya wɔnom aduro no ade a papa ne kasa ya ma no a simple sɛ well-being ɛnkyɛ mɛgye asase wɔ ho na sɛ well-being ne gye no nti na mede aba bɛka ho sɛ Ghana wode abusumi ne nyinaa wantumi no Hepa Plus bomodin 60 cedis baako pavi baako plasma emfa owidi anim na se yare bi na ehunahuna wa o de aduro so yes o de no moduro na hyase se wo benom Hepa Plus pavi plasmos ne bi aka ho mesre obi a wuti Otec se o de se wo yare o se wo nyare o ye nuane a ye die ne ne ma ekoye mu o de me pa wa chew se Hepa Plus pavi plasmos busumi bia no bi o de no mame fa ne se wo no ma na Krobea ne Dr. Ben na wo de ye ne saa ne ye nhwe obo nse sai na nipadua no na wo boa no me de me personal lines ma wo fama ye mesra enye no na me de che enuro no nti ofra e bia doc me ha ne ha me eduro no beboa me na menya bia to wo he we ye me personal lines from ye ni Hepa Plus Pavi Plasmos honkomo me numbers ni 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say no ne ye Hepa Plus Pavi and a plasma 60 cedis kwajibi mo that's your bro doctor arofodi adeshia Dr. Ebenezer Ajabai or non founder Ebenezer producers of Hepa Plus Pavi Plasmos in Romi and saying your well-being ni ho adwuma onipa da se ni ma well-being ni ho hiawo na de aka nyina nso ye mfaso de e de ma wo apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busia ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafia ha she wo ye Hepa Plus husband
Ye de wa Helper Plus husband. And ye also we Helper Plus wife. Na abwa no. Helper Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. And Helper Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 and now 0549 297 463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kra so ya. Mira. Yes my dear. Ene dear. Kade wom bia kire me. Oh, na edi be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De medisi ye wo ane say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Efri na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enu mienu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Enya wona na ode kofo gallons bebu nsuo wo mfie ho no. Me hunu wache o. Na nansan de okɔhye he. Yaw Asante wa boa mi o. Me say a free bra wo kamfo Volta Drill Limited ma me no. Se say ade mini nsuo ho haw biom Volta Drill. Enkrofo ndi omu ni adwuma o. Ghana ha obi a makamfo woni ama ni bia di adanse. Enti ben sutio. Me kire borehole drilling. Ana wo pese wo meye blowing, pump insulation, pump servicing. Ni nyina obeye ne kama. Volta Drill Limited adwuma penti. Ghana ha say washita bia. Kumase ahodo daban na main office ne wo. Sunyane Tachiman Doma Asante Mampon Wiamoase Edura Sechedumase Atebubu Yaji Eho nyina ubehu won. San kama hu ntamo a akamakuta kufo gallon saa da ni machoman. Eni utri nkwa. Ma memfa numbers ne ma foforo 0244299520 and 0266432210. Volta Drill Limited. Ubenyensu. Obi benya wa na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusia nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya Yasamba, aha ye 102.9, aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi Dumadi no wasugusu and area wutie, and area, oh, hey, ye dem live, ewo ye Facebook, and afi ye YouTube neso. Ne Yankopon enhyira ye nyina na onka ye ho na bibia nso enye fine enenso Awurade fie herbal center eye Dr. Mankwane da no se wo be Kumase hakonum bosie red park
ɛhɔ na awurade fie herbal center di ne dwuma free papa mankwa se baabi atokro da wo nipadua no mu bia na duro bewura na bɛkɔ akɔyem adwuma nso ama wanyi wahotɔ enti na wie yɛ kasɛi uyo obi a wanya haw ɛwɔ utrim uyo obi a sɛbesɛbe aka wani utimi nti edwa gagaga ma affect wani ɛnam yadeɛ wate bi a wako a ɛnkɔ ɛfam yadeɛ wɔ ɔde hye bi so ana ɛwɔ waawo so ɛyɛ mujabroso ana sɛ ɛyɛ asikyiri yadeɛ wode ɛyɛ typhoid ana ulcer baabi atɔ wɔ sɛ yɛ wo bo wakyiri bramu ni mu ana wo yam ni nyina obamu aduro sɛ wo nso yɛ stroke no dua bi na abɔ wato fam wontini mu na twetwe wo ana mmerɛwɛ wɔ mpamu a fa wo ho bɛbata awurade fie herbal center na de nyina bɛdi aboa na awie yiye enso de amawo brakumase hakro no mbosie red park na wone doctor emebo mpudimpu ne number ɛyɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 206633 ɛna Vondak beauty shop enso nie sɛ wo be kumase ya kejetia ye ben kejetia police station no pe ye shop number no ɛyɛ G1595 G1595 na Vondak beauty shop ya sɛmo a ye kan ye tie sɛ we saloon owner we baba ana hairdresser na wo pɛ mo akade a munsumu yusuo na mudidi mudwuma ɛwɔ mo akache a baabi asesa wode wani kyerɛ bɛ papa ne border from no ɛne Vondak beauty shop saa brekro na amu no saa ne omayinso wunsu tu biton utu biton ahanso saa ye hose bra betu bi aboafuo mu na wonso koton ɛyɛ papa na san fagye won faso sɛ wo pɛ hair dryer sɛ ye wo ana standing one o pɛ saloon trollers o pɛ sink relax exhibit sɛ mega growth shea butter ana olive oil o pɛ plus nail accessories UV lamps acrylic ponders and the liquid sa baby a wo benya bie ɛyɛ Vondak beauty shop unya ba ha wawie yeah ya no man so ye 059 892 6246 and 0247 133 203 wenya sa number mfa nya kwaduro ofre na wone Vondak fo nkasa na de wonti ase da wiei onu mu nkyire mu nso mfa ma wo ene traditional doctor Dawood onu ni panyini pa woda Dawood eba hospital ano ene hwan na etie mi ayade nti woni ahoto eye wo na meka sa hwi onu ada sanie keka ho na woni traditional doctor emehia na wo yade a abedane ohaw kese dawo so na wako a enko no Dr. Dawood be ye hwehwemu ode aduro bekaw amwanyu ahoto se wo ye oba wo pa wo na wo ne ma be ma ebia nefriu enti wo na wo yire ni nyina amra yenye hwehwemu na yenhunu ohaw a aba no na yemfa adurom kamo se ebia be ma no wonso be ma awu wote asenso se wo be ma awu wo ne traditional doctor nhia papa ne mfa adurom kawo na wonsunyu ahoto se ye emrehwon so wo mpam ana wo hunsuo no na entumi nyemba woni traditional doctor nhia papa no beboa wo mo amode ye asikyire yade mojabrusuo bi sisi yade brafo bi enti ama mo aye mre wo mpam ana wo ye oba sebe wo nam a wo saa hawi bi nti woni ahoto woni padua no no bra papa no ma waduru nenyi saa haw ni mfiri wo se ye hepatitis B ana enam yade bi no akote eye ulcer ana prostate no ayekese ana kokora mabam odi aduro beka wo de ye fibroid ye de se kan kan brebia bra papa ne bema woduru a embabio eje so krapa eno wo ka se obesi wo metro junction eje so krapa hono ka kire mate ni a wafo ne ka afri kumase ha ekromu ko se obesi wo metro junction osi ho a kwane a wasi uso no ano junction hono ano untwa kwan ni mu ufri kejetia na eba untwa kwan ni mu taxi station wo buza say o ko Dr. Dawood wo mbekire so na wo ho na no avenue 4 e wo sa krapa metro junction hono a e na abehu no ana wo yayira ne no mansu ni eje frɛ na one doctor enkasa eye 0244 886437 and 020
168 1717 wanyanya doctor number memfa nya akwadro frɛ na ne nkasa deɛ wonti asie bia no papa no obenya abotre na wakyirikyiri mu nso ɛde amaw ɛna onyame wɔ hɔ heba basa nupa no adɔfo ne adehye ɛda so wodwa so ɛna wutie mi sɛ wo ɛba ana bɛma basa heba capsules no ɛyɛ amema ne mpa wo ho basa heba capsules no ɛyɛ ma ne mpa wo ho kyerɛ sɛ wo yɛ obi a wo yɛfunu yadeɛ ka ne ho na fie gya adum oba wo nsabuo mu wo problem pa wa wo nsabuo problem bia no pe basa heba capsules kyira kwan obi wo ho a ne de ne ba 2 days bi na twa ne de ne ba ni tum anase bi wo ho a emakora ebe ye wo ya pe basa heba capsules no bi na emuawo be ma wo nso wada ne 2 minutes mine unim se no ma ne mpe odofo a wo pe no pa wo begya wo enam 2 minutes ni nti se be oma oba ne nso homa oba ho ba o oba ho ba wo hu sane wia na ho da ho omo no nso hu nsane no obeja wo kope basa heba capsules no bi kokwa about ne pai na obuafu wo ya ho hwie nyeye pe basa heba capsules no bi ena wo infection say how yeso cholesterol wosoro se wunya basa heba capsules bi na wo memene a case close asumdua bafie ena basa heba ointment ne nso wo de besra kwada no obi ntumi mfa asabra ana asram emfa nya akwada ne da ena oba akwada ne pampers na ne to ho aye rashes wunya basa heba ointment bi sra no a ebekọ ema akwada ne nso ye den ahohye mpofiri mu ntumi nto nsi akwada ne so basa herbal ointment no eye adu papa wo panyini kakaje ese wonsa no na amoyere honam kankan wo so fa bi sra wa motoam uhem ebeyi afiri wo oseye ese wu nipadua ntima ntumi nyiwa web no ebefiri ho afi na ntemu apropro nipadua mu yaw enam wadwuma denti wunya basa herbal ointment a ebeye ni nyina mo ama asumdue nso asaba oba KNG Misty Heba Dani Heba Colinac PFA Habme Pharmacy Fredimens enim ya yeton no now boba sedro dia ubenya ni miero ni nyabi to yusu na beboa ne number eye 0244 267725 0244 267725 offer number we are basa ya beje so ya no bekasa dia wonti ase no ya bechirichiri mu nso ede amawo na we Richmond owusu dankwa o say ya nana Krobea hwe the lady on the audio onim se abaya na awo kasa wonimu no onim se sebe akumakuma bi ene edi ni wura kwayem emanitwa enua kakraka na ye frame Richmond owusu dankwa bi USA New Jersey abaya no ntuni hofo sebe eya onu ni antam asem tinkampani ni fra wi kura no mana moto na ye hunu kwane ye de fa so na de wo kan die eden Thomas Doche eno se akra Yaw Asante uni ukriw asem wei enam se ye aduanom asem nti montra ya asem besetre abaya ne mane hokwan chese ye kura ye fra no se wo ma na Otec enyam Otec kura ne sese mo freme won freme wo sante ni anim asem wei wo sante hene wo abaye ana onimza oso aho na je se waduru ho ewura hwoka se yo na wanhwe ya obenya asem oba de acha me akra asem wei ho mama usima nanfa akra me da se yena nyame ase ne yenchia ho na wotie ye nyina sa asem bi se ba ya na maboto mam yenu enke oba ne be ma na eyese ya nke enya me nwanwa se mam yenu ma me ko papa ko obi ni na chiri ba na onu mu mienu na atwa onu ho ye ensam ya ye tie ene ne yekoso yi ya na areho sabre ye ja Adams ya se ja Adams oni si fie no onu kura wanu no wuzi wo si fie ja ne ma no ndujo se papa wa si fie ena nka maami a wote ye nchen he me nua ba wote me nchen he eti ne ba bi ena nka raki aso ti ne ba bi a nka nzemu nka bekoso o papa nsi fie se be ya daache
mo benya baabi ne mo matena na nia na chi e ba be yenie na se rakia ye fro se bra na ye hwe ni ensiesi asem no a nia wo so kekani nia wo kekani asem a jatenkomo ajata ba ne di ye nyina wanka bibia amfa wura yi ho yo ka ye nyina ya adam se wa firi mu ya be de ni fi onya na koma antontom nyina ba mu e kowe ne ma ai entontom nyina ba mu kopem se ya be de amu no ofie ho nti wa na ho sa da kono e na ma antontom kowe nti en na kofa ansem we nyina ba ya na enso so mo nsem ya ayiti ha okan ewra yiti ha wokan empani se kwa me dada ene ya dada kosi a wodan ho no o ma na ne fira dada sem asem nye ananu ya adam zufiri mu yo damre etimi hwie dwun so ma ekogu abomu mu ni ayi nyina kire se bibi wom ehase a che endike ye na nko so o menu apani no o sori a se ni se no ode yeme se ni no o sori a ode yeme enu ntina me ne kono na ke ehunu nyina so a ye gina so na ke ye aka biribi e dia kire wura se jasa ya nya sa ya jasa kan so nya sa kan da endi se sa na wo ye nso dia wo so jai nanka wa jai nanso so wanka hwe na adams ene yesi ye duabo ene am ko hwe mu ene yesi ye duabo ene yeso ye ko baabie ene maami si na asam ne se dien ene ode aye wanti wode ne kwasa school no ofie ho kan won pa wo chew so odi fa woni fo nso ye tufo wo se da na nipa de wani bo ho asafo hene pa die ben pa na ya ne wanya ebenizi ndu twa oketra matotwe a ne wanya na mo awe ndi uku nuai anasa wo ye biribi tia no na se wo firi mu a no waye dai no wagini mfie na aka na kan wo de ho ana ndi rakia se ni awo yiye de asa nsem yi a awura yi kan asa de ye no kure because one time anyi ho anu when time anyi ho anu and defend we eno an se ewu yi nko na wo ka ho asem egempo wo mo charge bi na nke enyina charge ne so fantu awura yi fo na akura so wo se aha oma na se ewo ba bi foforo ye frɛ na obekode a ye be kire awura yi na wakɔ na hode obeba na hode oba mo nko keka se na ho aho awu ye nya wuo no asem ne ye ka o se de hode aye wo a enti woni ne kɔ saa school no ka kire no wodi fo a won pa wo kyɛw eno na wo ka enya adams de ananu ya wu ye ondo ya kwada obese ne okɔ ne baabi manifu na ni ngoda na wo so kanea wo so wode aye wo na mpanifo nyina so emtunufo na sa otimi di wani bo ho asafo hene etimi hwie dwonso pa agu aduanim ema wa wunua be ma etimi kyew ehyew wo ho wantimi ampa kyew wantimi anyi akinye na firi se wuni ne wo se wo no wo hunu se obi abomu ye hwie dwonso kum ye hwie dwonso gu abomu mu ema ne ye edi enko na awurai wode aye wo die no wode aye ho wone opredi ayi wone ogedi ben eno na wo se kire no na wo hunu nia wo ye endi akra se ose ho ma etuo ne to a etuo no a ede ne beba good atiefo sebe jataba kobusa no ade wunu e wonne da ne ntontom kowe na wa wo de o me ko baabi na wa unim baabi a wo de o ma ne ko na wo de wo mo ko wow enye wunu e ene ko kire o se ne me ko yidan bi wa ha ma ko na ko de man tontom nyo no a wa na wo se ye se entaafo wo fie a ye ne dafunu wo fie ho enti kura anka wo makwan ema wunu e ne da ne ba no akwada wo no nsu firi fie ho bi e wo ho omfa funu no mpe baabi nko na wo ma no ntena fie ene wo se da bi obeye na wo wayi uma wo ho na wo akoda baabi na ntontom akwe nkwada na sebe ono ne mfom wo ye jata bebusa adai dia wo kan se no na akofa ntokwa no aba wunua na da ne ntontom no ana eno na da ne asem okay enti awura rakia enka ye de na ye anuasem owokunu fati owokunu minimo okay so I want afo nso enti definitely ye baby abema be wo ho enti se sa na wo ka
Asem Beba Dabi tuo ne beto na se wu twa ye mpoa baabi e beto afiri no etu firi hɔ a wa wo beba na waba be kyerɛ de unue wa ye wo gi afiri ne hɔ pantia e ma wo dan se suban na di enti Fatima ya ho abotre waba ye nim de unua na ka ye mpoatwa e de ma yen yenso ye bedi wanim na mone a esesi yetu na wo wudi huna de kode a wode ta wani di wani wo fie hodo waya ye be frɛ no na ba bia wo se wo beba ne de waba no waba be kyerɛ wate hie jata be kyerɛ ho arafo ne ade hie asɛm wedi kan ye mfanto ene matuka heba mischa no eno nso eye aduro mu aduro ya dodo na bone nsamrane frɛ na antenas aduro no na se aduro wei ena se wunya bi na se wobobo a aduro no eye pa ebeboa wu nipadua na hoɔden ama agina brane ene me ne wo kasa ye kasai se wo ye obi ada ne da yade edi wo so atrantwie aduro a wo hia ye matuka herbal mixture wo ye obi a pressure how eto de bi ana na ase atatai eto de bi nso kura no a wanumu ato a wuntumi ni di ewuti ebo ga ama sese ya affect wani stroke nudua ya de etumi bo wo hwe ho a wo ye wo hwe nye ye o sese wo da ho na wonsa ne wonan wo so wa no kura sa achi aka ho mesrew ma yento matuka heba mixture bi mrew fada ne waduro na no no wate na duro na ye ebebo apa wo ye obi a wate nka teko ye so mu a asetabo wode ne yensabuo mu haw anan mrewe wo mpam antenas yaduro sene yedodo na afre no matuka heba mixture eduro ne ye na bebo a wonso pa oba misty heba dani heba kolinak apidank ni nyina wokumasia ubenya bia tu akoton ana wato okọ halus heba wo enkran Accra drug lane ana crisis the answer takrade ana Kingston asinfusu eho nyina ubenya bi ye number nso nie bibi nie na wonte ase afre yen eye 0243 420005 ena 0554 363424 unya fresa homa wo ya matuka fo ye beje so ye no be kasa de wonte ase na no ne be kirim ena asaso herbal center osofo asamwa ewie machiawo mabusa se wo mpom te sei asaso herbal center opanyini pa woda no wose wono de yade a ode anante a wani da so asano eno ena ne ho yankopon hye ho animonyam ewo enei wo de ye hania wabreu o pawo enema wo de ye asthma ana wo nkwam wasua untumi nyimba prostrate no chimato aba ho ana waye mrepa wo mpam wo de ye kokoram cancer ana stroke nudue bi ena abo wahwe ho esi kire yade ni mogabroso wanu hunura no amaseze kura wu wano mesrewo bra asasu herbal center na woni sofo asamoa mebompuni mpu na papa no onfa dura wodoma nkoma de adom no no nkawo ubenya hoto tafo 4 miles station na chi ho ena abehu asasu herbal center eye papa ya nso na di kubi herbal powder no aba sa kubi herbal powder sa wo ye bema na sebe won kase won kaja eni o man koye whether ya ye nwini wa utumi usa ade ni mu aye brogo nkoye ase kontomra ye dia kaja utumi kura ye yi so 2 minutes bipe na hu ne gu we enya de pa onso sesi ade fon na e fon na twa na atwi kom mesrew pe kubi herbal powder ya asasu herbal center fo ya na de aba so onya bi na onya nsuo de o sabi gum kanum na wo sepe wa de nkakrakra wawie ana kubensuo na wo sabi gum sepe wa de nkakrakra wawie oba Otec fia ha obenya bi ato kubi herbal powder no ana wo komisi herbal ne brother require umrum ebi ho Fredimens ne Kolinak wo Ashtown onu obi oba Asante bekwai fodwo herbal obi oko oboase smart herbal ebi wo ho oba abu akwa O6 plaza nimu mi aya yeto nuo nu a ebi wo ho oko Sofoline tenatet herbal wono nso eton bi wo ho oba Tech Junction Atonsu station wono ba bia
Otec Junction atonsu ka agina no obi ton phone accessories wo ho oton kubi herbal powder ne nsu bi e wo ho se wokọ ofata drugstore e wo abu akwakofodia station wa eno nso ubenya bi se bia wo yade na apese sofo asamo aboa wa ana kubi herbal powder yi ho eno oboa wo nchiribu bi a ne numbers ni emienu je frɛ na wankyerɛ nsɛm ma wo ɛyɛ 0244 166602 ɛna 0243 505775 wanyanya saa number ifro na wonne sofo asamoa nso nkasa na deɛ wonte aseɛ ɛna awie yi no wankyerɛkyerɛ mu mfama wo mawura a wote manim akɔ aba ma wano mai bibi no why yo mate te say nyankopa adu me hu ye udin de say mawura pacho ye fele me disna sa krugo dizina sa kruk sa kruk wo free he dizina pacho me free sa pass na ba ho na wo free me free bolga me free bolga na ba borga kurumpe tongo borga tongo ne mum se pass na ate sa okay dizina edi asem na de we free se pass ya ba yanim ha yo mpacho me tia o tiepo me joso se nyanko pansram ami de ha me pa asasa mato me kwatena so esundue enu ha mame enu tuturo na di meduru ha edi na emma wunya asundue ewo wasase a wato so dizina pacho me kwada mentimi nda ase obi gina me so ase batake me ase wunhun bi gina me so o mitakuro me bibia ase ne pakuro wotutu ni sa ti se o hura ba nie mabampa esa adere ekoso na ekoso hom spacha asase na wokotoye no wokotoye di sei nie but 15 years aba 15 years aba wasi dan wo so masi dan wo so efri bra wokotena ho no na hunu sa ho efri bra me kotena ho no na me hunu na me hu sa hum no na brebe but ebre kakra bi na me kunu yale ana sa hum no sa bre na ana asiase ye okunu yare ya no me kunu no oya wacheman wo amukum na sese ukunu we o fie ho enti ukunu yare ne sha asia na ho na de so sha asia na nim se bia ayaduabɔ na obi bɔne ono wakacha obi se oya kromfo na omu ne pakro tra fombo ni dua nte sa stam na sa yini sha asia ono so yale ye de ne ko sirim ana ne hu to no na da so kwaso na mnim se bia aya saa de ne na ekoso ya bada ne dua no wa hinko fie aso da so kwaso na ne se okunu ko sire ma ne ho to na honhom aba mo nsan ko sire mo na enya sire ma sam na di asem menim mamada ba no ma menhwe bibi mawura okunu yade sha ase na honhom ne nso ba afie ho honhom no wu hu no me na ya watata me enframa bogu musu sa mentiminda honhom ne tata o ade wo ye mframa esa se na ya mframa ena sesi ade aba ana sesi ya na dani ti se wakase me ya ba efuo me ya busum o ka kire wo honhom ne kasa wote o se me be fu me busum na me kasa ntimi ya den me menya be fu busum ensum busum na be de na busum na mahu dizina honhom ne tumi kasa gu asum no ko o kasa gu asum se wo ye be fu o twoma na prama di kire na kasa se me bompa ye se me hu ni pakro me hu dokura ha ma adwene te hwase mpra mane dan na sa na aka aya sa no akọ
na hwe de eba na baka sha se me ono no se be po na kasa na akọ te se aba ase kante awa muso eye bia wo so gira so se me ti de me da me di me ti de bia wo me sili so ana me takoro nchan se ya na ye dede na honhom ne nenam ho ai enti wo di wani honhom kroda me fa me ni hu kukurugwa de siri ya no ana mahu se ani ese ye nkura na wo sili ne so no o ma ba cho enye nkura ena wo se ya wo tese wo kase wo ye baifo o ye bosom eno no eya wo hu se nipa gina ho no wo ka na na be nipa ngira ho asem frama na tukwa fam so kwa na kasa hu nipa wo te kasa ne wo mfremam me hu na twemko enti sa honhom a wo tata wi wo mfa wani hu ne da dabi na emu asum na ya wo asum na ya na ya mesa dizina wako hospital wako me waki she ha me media menka se bibi how dizina me tumi kura nkasa asem na me busawo me pese me hu se wako hospital okoi wo kyerɛkyerɛ mu te sɛ de wo hu ya kyerɛ obo wo kyerɛkyerɛ mu sa se wo wo mfie sai boy 60 eko wonya sure sɛ eye ema ayi a mu ni menopause anya menopause dabi anya menopause manum aduro heba press no aduro onom menum pa so still honhom ne de what so say me bibia anya me ya me bia first kura na me to ase ya me ya but menum sa aduro no me ho ato me hwe ya me ya press ani bi so enso sa de no na se sa de no me da ase obi gina me so ebe gina me so sa no why you obi bone be manya obi ahwe ntila me da ba se menim na wukunu nso ya no se wote sa yi ni bia na me ka ono odware wi okone woteman o nteme sa de ne ba me bisa o se me ka chance se ya na ekọ wo fie ne so wo se me fa ne sa sa no ka chira me eye mum ye nupe na motifie ho ya mba na mo ko school ya mienu na eti fie ho se me fa ne se mo ma no ba fie a na se ukunu ko wocheman na wo ne wo ma ne wo fie a still ya wo te sa se na me ya na ja me so me ya me nko a enti ukunu na fie ho e ma onhu sa de ne bi sa abegina ne so da dabi on de megina ne so da me bisa no so me ma bisa ma sama wa se me fa ne sa ya me da bisa se onu sa no wo hu no wakọ baabi wo ho da wo se wakọ baabi akọka wasemise bi a okọ abusa bi akọpẹ ho asem abisada adabi onko baabi a menko bia empaibo nko na ya na menko baabi a ya wo kọ mpaibo ene ese mpaye no na wo mo ni ye nti na honhom ne da so wo hwe wo mebu a ekọ a esaba obo a ekọ a na saba wo so wo gide na afiri ho menim da do kra wo gi free so na wo ka utirimu a wonye wo bibi bompa choda bi enyo bia baby me de me hu ni say ye monopause anya menopause anya monopause na eya wo dwendwene me dwene wa hwan ya me adom me ba mo ko school ba ko wa Kwame Nkrumah reverse ya me ne me pa ebonti aban se waya adento obahwa no ana ba ko suko esrem wa ahono so owo ka mo na ka medwendwene na abaya ma medwendwene so ate na debi na mesajundwene medwene hwe and so still what is idea ma adwene ni se me tong me niema ayanto omu hia bibia na mama na bi mpese papa na edwuma no wa se da nya edwuma a ekoso wa se ka se bre a me na ma bre bebre awon kra ne so me ndwene hwe ena obi peso obetata wo sa akwa agu obi tata mo asase enti papa no enyare ye ne de na wonte sa de no papa na enyare no na me nte sa de no o yale bae no ameti sa de nti me gbona ma ne se se na ekoso wo hwe wo wa se me fa ne sa
temeti wa me fa ne sa na me da ko no bibi ba mia mekum na me mere nsu ya ebe ndɛ wo bse mbegu but kwan wo se me fa so nkɔ ha to me ka se me timu asam da bia mo gwa nipa mo bebre me fa ntrase me de ba mani na ma hwehwe bia ma me tina ma ba okay dizina kwa ba why ya sempa nso ye ne yatifo nyina me de na minim se bia eye monopause enso se enye monopause ena nam nim se bia odwendwene but wa kire me nso ama mahunu se sesei no adwene bia ni ne so ya nko bedwene ama bia koduru sa mpempen so no na ni kunu yare ye no ena wa hunu sa de enti sa de no se ba etwam sa na wate kasa no na matise bibia famso atwom afa so atwam ase susum bia famso atwom sa mete hwu ana midda so a tokro no a aban me no mete hwu sa ate se de wukan o ye de ni me afafar ni na hum kro no oba wo ka twi ana o ka frafra ase na san ya eja no waka frafra wase ngaswan abar frafra na o ka no o ka ne sen wase me onu no ya before ya busum ntuti sata na me swala me transe bompai me se me ne busum ni chafa bia ana me ne be yesu ni chafa bia me menye be yi ana baba ka asama kyerem se yanko ana me sum busum ana makwa kwa gubusum so nti saade no me pese be huni ne esa wa ya honhom a wa ya frafra ni honhom we dim se tina me dia bai se woni pogoi da do ho se obi na ya ne sao se bibia metie na ya sao minim otumi so katwi oda bi se a frafra na o se frafra mu no ka ne sen o ka ne se abar ka swan ma bare bar ka usumu no ye frane bar ana bi su ya frane swan timi bampa minti bar ne biomo de ba afede antimi mpai bonti ba mo hobium but gira bonti na kacha kan se swan sa ka mi tibi guma so enyo obi ka nso na ebia chire no ba bia te a eye swan na me ka chire onyo bibia ka eni ka kwan bia la bibia ni ho te ba swan no twem se ana me so me bompa se si anu kwan ntemi tibium te dia metini se me da afere bibi pimpim ebam ho pimpim ebam ho ase uda bahu se obi gina oso no se ne ma untumi nna wo amenda eya muntum chew nabi ase oda ho a etumi chekere wo na wo ka ho en ampa bonti ni tuntumi nchime na mayenhwe wo oba asante man mu ache me ba ya che edi mfie be sai me ba na makwestirim oba wokọ me metimi ko na maba nya se me ba baka ha ho na nka mbebusa se wukọ unchi dabi ya wukọ ukrum ase bibi ba ho na me ko menta nko ho bibi ba ho na wokọ onta nko ho na ebia eyiaba na makọ na mamre bia ni ho no mu ebia yese nka beye bi na ebia wa nkoye dabi me fi o bia ni wa me papa agu me mama egu mamre ya ni nyina wi ni mamre bia wo o soin kro na o hadizina no masa yes steady na ya ma kwan ma wo ha mentete ma me panyini sa ma me pedi o ba no abe ye soin na wo de wo ko na wo ma ni ntumi nda tia ba na be gina ase gina wo so se ba be gina ma so ase pimpim ti se pese som se pese be miawo sa pepepe am se we de me pantra ho onye obi anso hwe menya obi ahwe masa se to ma fa ngina eso de manya kakra tiesim te me fa obi aho ya to na wo eti sawaba nto mo se
ya tong no mbaya onye mbaba yeshua fufuo no mutiti mo me ba na ya to ele kakra na kai o timi dia akotu bi dia bom do ma obi eso min kasai ya wudu wo ba fa ya fa na nyina eso akra aka na e se mi free borga ba ma fa sa se amba sesi ya yentimi haida nti de banya bia no ba fa ne sa ana ma yesirusu ministu ndwe waso hawi na o ha na waso am se me fantra ho me no bia ni ntoko bibia be ye fa me bia nkume me de me hu sania wa de kro no ka frafra idie ise wo be ye honhom frafra ni to te ntina me de aba ye ko hwe na ye honhom frafra di a be hu de be ye hai si me ni minute na be de aba so ya me obi a oba mi se ya me nipa se ya de me ni tie se obi na da no ho ye sa me ni ta me de adwana ba okay akoko tujum pese me ekrisu okay ensampo kwa maram hana bibia mboko am se muna mutimi bua ne pa no munu kwa kura mu de mu ba fa so ogidie nye wonkwa ate amen good atiefo say die asem no ani aye den yi nka mete frafra kasa enkasa soin we nka ese me frɛ no so mejina na o me kyerɛ de dizina pa de aye no no nka ese obejina ha kra mintumi ne nka fra ana ya kwa me ote frafra wonte wonte frafra enti mfie sei ni na wontumi nai kwa mfie mensa me swara me tiwasa na mabasi aye ejuma me so me tono boja wontumi na mentimi nda tanya yesa me swara ni metiko mpaye nkwa na mebu me bɔ mpaye a bɔfo na mapie tete na mapie obeda wate me ba bɔ ntema na mamba me tono boja me tim mo ton wa sasa do esi a obeda wate amen adofo mama me na ya Bolivia Enterprise for nso ase mama me na wo mase na wiei future life enuane no a aba edwaso no ye enuane a yen ya hei masa me se mo mpe frafra ni ma me na nka yen mpe son we ye kira kwan yen fra bena da bi no no dia so ben we di jata ba pe so ka okoto ba bi a now dia na pe so kire se wo sori a wo ha dizina sa do on pe so obeda nya na hoto so obeda odia tobo obeda ma ho ato wate obeda ma ho ato wate na nyasa ebi nso a wukuru kwa adwuma no ehu ne bɔ na wo pese be wukuru na bi ato so na watumi ada me wo me ka kire me no ba mendai me ka kire nya 22 me no me ni ndai ono kro yale ba ma no la fa no ono kro no ha mpanesa tede me entinye hu enye suro na bia ya na usuro dabi enye suro me kwatra no kro wa so omba no wo mokum wo so omba hono akiri ya ansa no ma pam no mokum no na yare ne to no ana afiro ba o sisa ne ma ba me ho mi nkwa na me tuwa na me mba no mo kwa ss nyina na me nkwa na me tie me tong me ne ma ba no ma ba bada no ma kwanya no ma ba nkola me sa na me do mutu ko ho me ba ko awale ba ko so wale o mu akra na se na aka no so no ye we kira de wa tek ho wa ndi e chiamba te me sana ndo mu ko sa obenyu ahoto wate amen atiefo enti se yade bi abeye wo haw kese da wo so a woje wo ho anyi a wada me bru Braya Bolivia Enterprise ha na ye future life aduani eya ahodinuro na ahyemu ma tontwom se wunya bi na se wudi a eboa wu nipadua no ye wo vitamins ni minerals a aduonu miense wo se aduane mu
ye wa amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye aduane mu ma tontwom na de hia ne se oba kire wo yade no se de tie mu na ye hu se ye ma future life zero ye ma motabella ye ma future life smart fiber ye ma future life oats and future life protein brawate na abenu ahoto ye de sa aduane a ahodinu ahye mu mai ebe sawo yade amwenu ahoto kumasi hasofolai alignment ye ne multi home eni die nimhwe ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 unya fresh ahoma we ya ye beje so ye na obekasa arafo mo ada mebru eja Abraham abetu eja Abraham Nakrobea opanyina kwa aba majo su boy ne I want to say yankopon ya dom na won so yankopon tumi so ho den pa okay ena ye ya wada eduru ya wada se ya ye na obo mpuni mpu afidie yi so sanity eja bredie sane ye nim abibiduro hamamamu tumi a wodi di udwuma ewo waso ye ne bebre say ye de wokuma se hayo enkran yo sunyani yo adanse ye wo ho ene ye hie yi papa tu ye ngidiem jo na Nakrobea medase otumfo nyankopɔ ho nhyiraw ene atiefo ne ayefo nyina edin ne ye eja Abraham me number nie 0242 76 48 35 eno abium 0242 76 48 35 and away your WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Joe Nakrobea adanse baako school year wo they say atwema kofodua no nchen hono de say de wo bote den no school be ho no na kropon ho no hey boy bi o school ho na saa sekose ne bi wo no ho na wo ne maame ho ena o de wo no nti akra na 22 years na be school ena afidi omo yom hwenye yi to omo so ande koto man so hospital omo ma ne nu na chese ne ho aye shi ontumi sore ontumi nante ne hutu no enti ho na maame bi ko no oh mate owura bi nka ba senya atro no di am me mfa nko na mo tam ne to ka mu bedu won mu anwumre 8 o'clock ena me se me no aduro ni bi me de ketro no su hye na ma aduro no ma no ono me ya ba 15 minutes ena o die ene de man de o de besra me se eno an se onya ne ye no an se o me nko wate asi edi da bia me fa kwanya we so ka enya no nko me ko nkran chese sekese o mati association na enkura bi o mudi nipa ba mi nsa ba wo me mo duro no ekoye no mko bo empanifo na mane eti o ma ba gie duro bi a mo so a doctor for na ba gie duro no mi nsa so mo so dey try hwese ne me kan no sa o ba ba gie duro kra firi ni se me pe me yeram de am mo no de boa ga na fo nyina eti adanse ne ye bebrebe eti me sra mo ya ye betra sabi enye de ye kani ya ka bebrebe da bia me ba me ka se tepa senior high my baako ne mamienu ono sofo na otepa na SDA ono boa omo no don bae na nsie asafo cement mi a ono so nkola mienu papa bi chese akora wa kete kimi sramo wa wanya sasako sene di obabi wobi wiri bi wobi wunu bi wobi ne ba ne sisi ya ne chika sene ya ne de ba ne ja chire no o se makoma mensa menan e ba ne de nsu akosini so e ba ne de moja akosini so na hu moja nyina we na hu nsu nyina we ne ni ma efita chese ni nsem na hoya mesraw so sa yare ni obia e bre nsu tutoi e ta ka no pa me pa chawtu anamon fa ne ba de Abraham me se wo bibidro tatahwe me tu ase nya se de do ano enti wo ba bia emfa no ko ba bia na fa no hwe Abraham e kira kwan e okumase abontinsu ya wo hwim school junction esuofu akwaso na se barakase kwaso kase obesi wo hwim school junction ho na pragrafo no ho no de ka se okọ eja Abraham ho obi ado beba we refia numbers na so am di tudwa no to ba se na trogo down ho me se dan nyamu emamu fu no so because mo afa bibiro bebrebe number of pragrawa ni me pa cho nje pragrawa me ya bibidru di tro number ni gudan ho na pa ho ni ntem number ni e 0242 76 48 35 and no abium 0242 76 48 35 and WhatsApp no 0549 10
15 15 80 80 0549 0549 10 10 15 15 80 80. Yo, my bisu free man pontin or buy. Also, this is the chinka say, this is Yankasa. Ontumi nkoto ontumi ntrust ne nana 83 ne na ben kunu body ontumi nkwom na say we do symptoms of stroke enche stroke betimi de na to form na na yere de ne bae chese ne sisi media do man ne sisi ne ya de chinka say ne ya ne nana nsa 83 ne nyina agai na ono se ne mranti bremo na odwu so moja eti wani de na ini so ne bra group ni o to no kra on tanyare na mretia we ni na saadi kan no afide wo sori a ontumi sori ne na nyina keka bom ne nana ne say 83 no video mo hye no ne to asentim twetwe no onante krabia no abre o se ne ho dwa no pass de nimako ana robo asra no wo so ho ana se mwa bi ne nam nanim nya so hwa ohumwa bia no ka chen se omo wo ne widiem na nhira nka nyame o te me nka oba no oh ize nyakopon na me so ma se sei ne nan ne sei tititi no ya chinka se ne ya no isi ne ya no Johnson tenten ese ne mo ne di ewura on process na Krobea Samuel on o ma ne di prostate ba no eti o mo ba no mo di nkadi di ewura o prostate mu na ma o prostate o be ma no Johnson tenten ebu abosi na be ma hyew ebu abosi ne mo aka pepe ebu ne nsa bia be go me se o de kwa o ba won panie na wa sa mpane me se friend kan ma panie which ma water terminals ne mo nyo na o gina o sa na o himu wo se de se be o to adonko no edo pe bo sa cha na o twemi nsa na asaba na me wadrom de be ma o e be kum Samuel na hyem wo nkosua no na esiesie ni padua no no sa tie su dadem sekidi no wura ya na ese sekidi no se process no wura ya na ese process no so wura on real cartilage na wo dwent na nyina ase dadem ti yaw na wo ti nyina na jai na etua se man ti me so obi a wo tiem no onya nam yare ni bi na wo de akọ ne be ma fon wo Johnson tenten mu hyehye ne ho ka no this year yare chinka se ya on real jabro me kira kwan wo so ya oba wonya sa nam yare bi ama wo sisi ya obo hyehyew wa chika se be bi obo blenza obo e wo tutu ama sabi unyi se kura na se wa ya se ya etwa obra mra mro is say o menses ma he me se me wadro me ma wa o menses na empa ho boso ba ko empa ho wo ya lokia e de ma wana dana na eba acha kura na otwi na bro so mpo de e boso me de ma boso na o menses na ma meja wo dro no me fa ma obi na je se wo twa bra no ti me se o ma o menses me nyina me ho no mo ba me mo dro e me ba nti usisi o ya o chika se o ya oba na o menses me ye bibi na mo yam ti se ba o video mo hyewa me se hwe me jida kwan o hwim school junction ho o do so pe eja Abraham ana se to bo ase fa pen ana pipa ana bidie tro no be good down ho e 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and away your WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 and Krobea ba kubi mabi antibi wo atonsu your friend antimage also wo ye 12 years ni odi nka ba 12 years ni na ne kunu frim na afi no nya be ma and wo na tena 12 years no ne kunu ye 2 years no wale ye awone ma na o temi nka obaye wawo say memoranda also oto akra ndi nti memoranda me call radio station ba ko me wie ya ono ade kai ba be fam ti say drop na me fa no because say drop na fa no no na si otua wo as say de e ba ne to eja Abraham eti say me hwere kwanya wo mkra na se mo nko ba bia me invite mo mo akwa kodja me nti obi a o tie me na o peba wo de won wo kra da anawa wo na wona teko wonum nanuma meme yi gise da bia wudi bia na wudi bia hwede bia nwumre hu ebe ye ma enye se bia se bi be ma na no nsuo nyo bi sisi wa wo de na no enti woni be ma nhia na nsuo na sa aba fibro da je wa wo de na boso enti akora be dem na nyi se na sei enti wo bo se wo kra wo mesisi ma na be de na wo peba timi so bra sa wo peba nko ade abra mem wo do me se eno se boso me nan empa wo nya de do no ma na wa wo de no fini nyi na wo mesisi baba ko pe saa mantene kro na hwo onyinsɛnim wobetime anyinsɛn saa ama acha bosome enan bo se wanyinsɛnim so pe ba hwe mekira kwan o tie me o de ne hepatitis B me se wakɔ ɛsɛ onya blebom yare oblebo na honhono anamo bia bɔ ne bɔ blebom tia mo ofu omfena ahonhono anasa omfena yɛ oya oboya oya te sɛ me se me be mo odro kum saa woni na wana da bia me ba me ka sɛ mai bia ɔwɔ wa police pani bi na nwie kɔ UK hepatitis B ntia ntima na nkɔ me de do ma na firi mo agya ma sɛ o UK yɛ adwuma de bɛ bɔ busu nti wo so bra na me odro kum de no wo so tie wo de na esi kyare hwɛ gyabro me kyira kwan be mo odro ebe siesie ade na woni padi friend pancreas no na produce insulin ma ni padi onkɔro ma blofro bia bia wo mpane bia bia me se wo sugar no ɛno na se tu na se anka ne de nti hwe me kyira kwan me pa kyɛw ade yare be na me nka wasɛm
yare bi hawa to anama wo ne fa bra jabra maso ye ne mom me dro ba kwa me ba me kan ho asema me nso de ye friend osrukudru sa osrukudrin ena me se me no na be me ma yedin na nsen ya me se me nya gabi na me se me de ko kubi hotel and then me kan kubi hotel run wo se adame ba no dan wo ma me free because my yard be chama na ma wo no say yes na ni age ti room 4 de me dia o dia ni room 4 no wona ya me ko amanfo pe room 6 no dia so room 4 no wa mo na ma me na me se me nya again no me numa duro wo so kudu na be me try police ma kam kase me na se me de pim na me pim no atwere Jabram bema wuti oira oba wuti me ukuru di say ya fa ukuru di say o me me di ya na me di say na gana tu Jabram ube kume na msiminye nku me ye just masa me se sa me medre onuma 1 hour na ujina so tim bonsu semuso come Bejibi bema bedide bema betu adonko bema befofo bepo na bi wa media yasekom eti bema die so eti mi duan ma na meya o mon sanchofoi ene o mu me Jabram na mse yes o se breko bereko fan club yempe talia fan club yempe mashru fan club yempe na mso pede o se ye posru kudru na mso posru kudru I love you o su kudru yey o su kudru me nwa kwa me me do de me se tin so ma sorry one again no echiri bia da no no so di barika sara no so Jabram brother be dimi nam se be do dey was brother be dimi nam se okay me ba nam se me kwa na me ko di no barika de sala was be na sere no ka se me kan kwa se bo aye barika de sala no ka se me na me di no ti me se me ko di no barika de sala okay ko so ko do barika de sala je number na me sorry number is 0242 76 48 35 0242 76 48 35 WhatsApp 0549 10 15 80 Ablanti osri papa umuso obeyi ye be mai munya den ti e do sukutunu na wa de kambom na so ba gida na boso de me kura na nya adwen be do sukutunu ye kambom okay arofu Abraham nie wate na no asem wana montio onini behia obeboa wo abibiduro ye tededi onim enti obefre no mprempren sene yenuanom beka no na one no akasa na de wonti asie bia no papa ne nso akirikirem ede amawo ena wie ma bedwafo wa ha na maami asemi ano eden ese wo sa sunsum kura o tata maami firi ne sokɔ no nya na hoto oba frafra kasa da woka firi ne sokɔ na onya na hoto jane tata firi ne sokɔ na onya na hoto oba de achi ame ni aja kwa ame me mamo nsemisa no mienu na afei yenhwe adamuntuo se bi obia nso na hyeda ba begina ba bi be ye so ena ma mi hu ana se so na nkasa nso aye ne ho so opeso obeso ma mi ya ni nyina nso no yebehu na mesremo eya amononom grow fine herbal tonic ni nso bi yadua se wonom a eye pa grow fine herbal tonic or say it makes you grow fine ni say ntine say wa wanum ato a aduane yede aduane wuntumi ntibi nie onan ene wonsa ya na ye utitriti edua na adua wuntumi nna yawo wo sori a na honam nyina ye wo mre mesrew pe grow fine herbal tonic na ono no mo a ebeboa wo obi wo ho no mo a ne nsabuo mu nso wo problem e ma ne nkanka sebe ene de na eba na ya se ye ne ya eba kakra bi ba mitum obi so de eba heavy hwe issue bi a wo menses ho se makra mpo no koto grow fine na no wate se wo no num grow fine herbal tonica edro ne ye ebeboa wo edro we natural cocoa ne de aye enti de ye no se media menyare misra wo de no num bi kire se all the necessary vitamins are
ehia ma nipadua na ho den no ebi wo sa duro wi mu enti wonom a ebo nipadua ne ho ban grow fine herbal tonic ye wone ointment nso wo ho eno de oba bi ye oya se ye ukotodwe usisi wachiri bremo wapode waposo wadwumadin bi a wo ye ya na wabre ma yemfa grow fine ointment ni bi ntwetwew na abenu ahoto wonhwe oba PFA pharmacy watafu ni wodo ya ebi wo ho uko misi herbal Kolina Keba, Obadani Heba, any Apidank, or Munansu Murum, Ubeyabi, Kosa Pharmacy, Ewa Pampa so ya, and Abasa Fonsoa have made pharmacy or Poleho, a Fewoba, Criske, Estresso, Ebio, and now we'll call Edupac Pharmacy, what Tom Sutina Teba, so full line, smart about was a for joy barber quite, baby a tone will be at the Okakasami, grow fine, ne tonic, and any ointment. Unsu ebeboa o penchire mu a digital heba afo a ye de aduro ya ba ye number e ye 0244 59 6532 0244 59 6532 o fresa number ya grow fine for ye beje so na ye ne wo akasa afei St. Louisa Herbal na Acupressure Clinic yenso ye wo Kumasi Krobea ye mu Tech Maxima Goyal filling station abonta bi na Otec Maxima ona no ne nkyɛn ɛkwan ɛda hɔkɔ affordable housing no saa kwan no usiso a obɛnante so aba straight obɛba abɛtu fie bi ya Ghana flag esi saa fie ni mu ɛyɛ saa fie hɔ a na yɛ St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic udu abon se soundboard ne boho na wawuram na hei se wo ba yen yewo ebibiduro kan a ye de san yade enu gina ne ho so ena yewo acupressure therapy no emiemia no yen enipa wonsem onipadua na kwa vital points bi wo ho a yemia yenya se nipadua na kwa ebia etete wo no ewo ho ena wonam enti yebe miemia wonsem ene wonam ne ye de asan yade se wuyi acupressure therapy ne nso to nkyane a ye wo water therapy wo ho ye wo acacia wood therapy wo ho ye bema olive application no aye nipadua ni mu adwuma na ya ma deep tissue massage enti me ne wo ka sei enipadua mu ya wonko a wunya ahoto wo nipadua mu da bia onipadua mu ya wo ya bra ye nkyɛn stroke no dua yade bi na ɛhawo ana prostate no chemataba ho owo high ana low blood pressure sisi yade ana bema waye mmerɛ wɔ mpam to de bia no aye titiriti ni nyina no St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic eni anom ne adofo ye beboa mo okota krade apapo ano na kofu hotel nurse ho ne ye wo okonkran ya la pass ye ni to binko pharmacy nso di animhwe ye numbers eye 053 702 9464 and 0546 242343 first number we now we need St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic for yankasa dia wonti ase no yankyirikyiri mu emfamao timinta eno ose akra Krobea baby aduru ne de momwa maami no get rid of spirit no because I'm sure you betimi ama ne blood pressure akra akosoro just 3 years ni wonya na papa bia na ye ne de e unbearable Otec bless up thank you that's it kwa me dia na apeso obusa maami yo akra maami na ye nchi atifo bi maami me pacho emesre babia mu fie ni wo no ebe nsu na ebe ru akakra amba nsu e wo suru kakra na babia wo ru a wo wofu ahonfu ge e wo krum awa bie twase na ya ngula min kwa akwatre hono na ya ngula tese nkrofo asesu mu de aba te nya ngula sa na ya no mata aba mu fie ofa anoma anoma de tebe ba fie tamben tambia wia be samre we tebe ba amusu ha wa bi no fie ofa ai sa anoma ta ba hopa na nye no ma bi ne besu so wo ho pa cha dabe na wahu anoma nso a wosu frafra esu wahu da na akura se sunu yo a etre bia na dwun be kire nse bia frafra kasa na ye kan ba bi na ya anoma su pa cha dabe enya anoma su ade ye wo anoma frafra ni nso wo ho anoma frafra su
frafra su mpacho Dabi mami de asi we say o man obo mama ne ma ba o mama ne na mo sesen na me baba ko se o mbra na pam ko bi o mo se o wa hin wa se da no ndukunu na bibi han no de ko krambun bi awa ndoko malai nte me hese adine da me ha me sa de me mbra ana me ame da jurise me se me tim ko krambun ho umpa kramo na so se de ntia ku ka se fanisa anu na me nim no oba wo na kuti o ya no kuti me ya nti me kura me bisa ho se me wa o yare a me show na me de me ntimi nda me ka sa asam wo che wo se me fanisa wa fi mi Kwame obo wa fi Mr. 2 wa fi mi kura to say Mame me pa kasa menu ya bai mo kuro mu hono bosum wo mu fie busum kasa na wo tongu ho no mu fie me kuru fie na me fie wa kasa wo fie me busum le bo na busum ntimi ndi machi tobo ebi wo so musum anya wo nyina na ekwa asore edi enti na audio wontimi ni wachi ha de enti na audio wontimi ni wachi asebere menye me nsum busum de busum ntimi ndi machi ne sa ade wo fie emfa ho se wo soma na wo nsom Dabi nsa ade wo fie na amamre ni amane ono se mo so mo nya etimi yese ni awo kan saka obi aso nka hwe nkyira me se me ba ya ade hwan na nka nkyira we se ebia obi wo hwe no hwehwem no hu se sa problem no ho wa free fia ka kyerem se sei na wo kom nti wo mo nhwehwem ma wo me anka omuka umbaka se befa akukwambla na bibimbra nti anu nti ade ne miye okay oka de tibia busum de se de tibia ukobisa na ode Asem Beba waka se mamisika na me vango toko ko mano no sumisika entoko busum de sa na tio ukobisa na tia den a obanye bibia free no aba na me de ha me ne se na frafra kasa ne ba edi nkan kan bosom esi agya bosom ne kan so wan na eba baye ne ye de so stop din sum afere no sura stop na de na sisi eba ba mu se egigina me so egina wo so sa ba mu se bibi gigina wo so eye na ade bi ekoso momaye ni na ho efi akoko asante akoko yi onim se ne bo aye den pa oyi no nso to nchen a sesi akromfo wi asante nkoko no wi a wo mu wi no yesre mo boys na mo de mo ani asi asante nkoko so a wi na mu wi asante akoko mu nyai efi akoko no mu nyai wo mu wi ampo mo de ayesre Dabi me dia nyira me kura masante nkoko ba kope afa na me ba bubobuo na ma pe bi aka ho wo mo area ho nkoko no wo ba be wia wo mo wia potre efi akoko ne nko a wo be unso wo be busa ha o se ai me nso ya be wia ha wo be busa ha o se ai me nso ya be wia sa efi akoko se wi o mo wia no ne bo nso aye den mo hwe ye ni achi obi wo ko wia akoko ntina sabe ye de ye wa yi a na wa wanya wasem o Mame, udi nya ho abotre wate. Obenyu ahotɔ wate. Media no. Won share trumpase. Okay, me pa chao maisha wechire ho na ade ye ni nkomose. Why? Adofo mami asemi ye bedi nkomose na yahwemu yie na yehunu de sese yehunu ansa. Ene pest care for nso nyankopon hyiamo. Se wo be kumasi krodua mu a pest care ebe gi runabout. Omo medila building nachi okola pasa enkran nyamecha junction obe Ghana Water Company no obatakwa owo Roman stores ne Zenith Bank ne die nimhwe no e na abasunyane a onu ni total filling station na ebe kuku board no eni die nimhwe okọ bibia ni a onu mo ne Sehwiman Rural Bank ene wodan krom okọ sehwi yo sonso a brono efe ni mpomam omo ne Church of Pentecost no eni die nimhwe takra dia na Queens of Peace omo ne Goye filling station ni die nimhwe ena atachi ma abam number 2 obe police MTT the office no sunyan kwan so na pest care for adofo wonum wadru
nokre sɛ woyɛ obi a wo asikyiri yade a emogya broso a wode anante a wanya ahotɔ afabra peske bɛma wayɛ mmerempam wo bɛma sua wopɛ sɛ yɛmpɛgyam wontumi nna nadwo ana wanya prostate mu hawo wo cholesterol yɛse yɛ wosoro ana wodompe mu hwe wapɔ ne wapɔ so wɔ hawo wonso wo paawo ɛma brawate ɛnam yade wakɔte bi ana adwunso twa mu hawo ɛna wo menua ba bɛma wo honam ani wanya haw pa kɛseɛ bra peske stroke aka wato hɔ wanya ani ho haw sese wutumi hu sɛ wo mu ayɛ du aboroso dodo bra yɛ nkyɛn yɛmfa wo nto yɛ nneɔma so n'anyi ahotɔ opɛ flat tummy ana stretch marks agye wo nipadua abɔ so wahu sɛ sese wo ayɛ nyashless nyash ne bi ni hɔ bra na peske foɔ mmoa wo yɛde yɛn vitamins yɛ minerals ɛne yɛn mfidi ahodoɔ no ɛbɛboa wo wopɛ sɛ yɛntire ni o tummy no n'anya flat one a ne nyinaa no yɛbɛfa saa kwan ne so na yɛaboa wo wo ne peske fo nhyia na bibia bɛyɛ fine yɛ number ɛyɛ 053 012 2500 ɛna 0268 47 7660 arafo ne ade hye nyankopɔn nhyira wo onhyira me ɔmo ayɛ mo yɛ ho ban no ntutua na mo nsie onum anibɔne ɛne anifu bia wɔ yɛ ho na wɔnka yɛ ho adom wɔ wiem Dr. Cash di dwabre mu to aso mapon ena wiye mo nhyɛ ne nso sɛ ne yawo ye ne ayɛ Dr. Basa ya wanya ne ba bi kɔ ene na ye di ne na awotweda ɛwɔ akokɔ space ha Dr. Basa kɔsoa ne nyankopɔn fa kra nso ensie adom wo wiem